YouTube nso edem ho yema adofunu mu nyina akwaba ene adwo eba ye salvation hour ejumadi so sa jumadi edem live all the social media handles and so sanity. Anything so join me, share the live video with others. Now I've power tap the screen. O show me on Facebook or Evangelist Ojera. Now I want so like no comment, no share, na bibia kama. YouTube nso Ojera TV, TikTok. And also na obamoden I share la video no e dey ma foforo. Another nso eye dasronko a owura Yesu Kristo aye ebrawa ma adepa han api nso na yakone abadi nyina mu odini tumi aka ho abo eho bai de na je se owura no oni adini ye sa yedin si akantam se o madano tu asundwum bia yes debia da yabeba live so na yabeka owura Yesu Kristo enuma asema kira dasa sanity. Invisha miensa Kristo de share azambatre adwumase no wa homeda nokre wanya na homeda na be 247 yeah 24/7 ai ujina musa sanity. Sanso so na yabomoden se yebetu anamo ebresim ene bra ensim na yabo asempa no dawuru ishango badidi amen ayo nyame asemu ntino yes yababo mpaye nti jo bompaye nko bacho yabompai ya ni nyankopon a wotumi wa de nyina so ni nyame na sedanka odinda amen isho ni nyame bre wo hweso pa no ho bro de ho ye enumere boy mu so akra miro mutie nyina no mba obo mache wa asem no sanity. ti mesre pa to se ma wotumi no ho de medi asem no mu kan amen na okra bi ebiti asem bi onya adwen sakra se ne be ya na bi edi achi no so wasane ba yenyine bubu mu na to oza na ne edi wachi we na mesro ma wotumi ene metna da amen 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 very good Joe yago bonjour amen yo nyame ma ene adofo no mo a yene mo ahia sede yegusu a yebo Kristo asemu dawuru no yes yabo mpa yewie nso yebetoa asempa no so sanity. yene amotie nkan yewukumase Sokobai Wood Village sa Bola Junction anshin ukwere bia yeshia bompae okasem ifiere bia watch night sanity memenda ene ya sore ai osofo odifo ozabaka ni Jacob Bachi sa nisafo mane ye okasem hallelujah amen papa baby obi anyakopon sha amen o ma nwosra nya kese amen ya bompa yewie sanity. na eno no Kristo de che ne ye bai sa na yebedi nkomo a yedi ene kasafa eye gay ene lesbian ho ai ehwo asem ana enra yebekan sanity kasafa gay ene lesbian ho sa eye chiwade ade a ekoso ewuwi ase pa ai ekoso enra onkonkono ma ye kan ho asem okasem yegusu a ebo asempa no dawuru enenso onkonkoro de asefofro asomai okasem edimese dodo a etie yense bomoden
na asɛmpa no wotie no na wode bɔ bra Sa. sɛ wotia Kristo n'ase na so kɔ asɔre na edu nyame asɛm so na wodidi agorɔ a ho bɛyɛ Kristo ɛsere da bi nti mɛserɛ wo sɛ ɛduru sɛ yɛka Kristo asɛm a gyae deɛ woyɛ biaa anaasɛ gyae deɛ woyɛ biaa ne nya brɛma Awurade asɛm ɛfiri sɛ without the word of God no man can see eternal life. ɛdɛm asɛm a mede ba no mato din sɛ enti Awurade ɔka ho anaa Awurade ka ho anaa brɔfo ne bɛka nsɛ Is God with you? yes is God with you na ɛsɛ ɛsa yɛ asɛmbisa Sa. enti Awurade ɔka ho anaa Ka ho. saa kasa wei yɛ kasa a ɛmu du papaapa na asɛm no nkɔ awie no wankasa wobɛhunu mmuayɛ a wa wobɛbu afa Sa. Sarate sɛ Awurade ka ho abɛka sɛ yiw Ɔka me ho. ɔka me ho ɔnka ho nso a wankasa wobɛhu Behu. so won ka ho halleluya Amen. ebinom daadaa wɔm ho ɛwɔ akɔneɛsa bebree mu na asɛm a mekan ɛyɛ asɛm kɛseɛ a ɛhia wɔ nipa biara sɛ wote hɔ a wodwene ho Kwasɛm. obi bɛtumi ayɛ onyankopɔn diifoɔ wɔhyɛ difo dwuma ase ne nyankopɔn ka no bɛrɛberɛ a ɔyɛ adwuma no kɔ n'anim ɔyɛ adwuma no kɔ n'anim na dwumadie no ne n'asetena ne n'abrabɔ bi ne suba bi ne kasa bi nti no na nneɔma asesa halleluya Amen. na sɛ woma ne firi Kristo mu a deɛ wɔma woma ne yɛ no ɔbɛdaadaa waka kyerɛ wakoma sɛ biribia yɛ oke ti asɛm no yi ɛne yɛde to fam ɛsɛm asɛm ato ne sɛ so enti Awurade ɔka wo ho Is God guiding you? woyɛ odifoɔ wo hwɛ me ɛdefo dwuma a woyɛ yi ɛti woyɛ ɔhwɛ sɛ nti Awurade da so ka ho deɛ Watemfa. Awurade da so ka ho Awurade ka ho Usa ho. odifoɔ hwɛ nkontompo bi a wode hom no kɔtwae sɛ ɔgya sɛ hwɛ nkontompo bi a wode hom no yɛ dɛ bɛyi ɛkɔtwae ɛna wogye mmɔborɔfoɔ sika sɛ yɛkɔyɛ akwankyerɛ ɔtwidwo nsom woanya wɔ biaa din ammɔ sɛ ɛnyanka nso asɛm da so o halleluya Amen. odifoɔ nti nyame ka ho Usa ho. ɔsɔfoɔ a woda asɔreya no ebisa wo sɛ so enti Awurade ka ho anaa ɔsɔfo yɛde adeɛ asi wɔ afea so nsɔrema nyinaa firi akoma pam adi ntoboa atotɔ nneɛma sɛ yɛkɔ prisons ifiri yɛbɛkɔ akunafoɔ hwɛ ne yɛkɔ wie wɔ kyindɔ nsom nneɛma no a nsɔrema ne aburokyirefoɔ yi mu ntoma anwa ɛmo ntaadeɛ mpaboa so ɔde aseɛ nti woyɛ sure sɛ ne nyinaa na sɔfoɔ woma akwa ma yɛde kɔɛ hallelujah Amen. a little mistake that someone may cause Yes. areketewa bi a wobɛyɛ no
ebetimi ase wo nhyira kese a ɛda wɔ anim ɛsɛ sɛ wo nsaka tuma se wo nhyira ti asɛm ni tieni are mfonso ketewa bi a wobɛyɛ no ebetimi asi mpagya bi kwae na ebetimi kora ma onyankopɔn atwe no wafiri wo nkyɛn sanete bebree nim sɛ kristo da so ka ɔmo ho nanso awurade adwane agya wo yes awurade adwane agya wo so ɔgya seɛ mesɛ masa mato den sɛ enti awurade ka wo ho ɛyɛ question ask yourself ɔsɛ bakani wotumi kɔ pirikyi o yes wo pirikyi paa ka sɛ obia no ate a woyɛ number 1 bɛn mebisa sɛ ɛti preaching dodoɔ no nyinaa akyi no so awurade ka ho ana adeɛ a ɛbɛdada nnipa bebree so ɔte aseɛ ɛyɛ adom akyɛdeɛ a ɛwɔ wɔn mo nkyɛn na ɔmode wɔ preti so ɔte aseɛ saa adom akyɛdeɛ no sɛ wode wakoma no wadwe nyina kɔsi so sɛ o metimi pirikyi metimi to dwom ɛma yɛka ne sɛ ebi kura timi collapse ne adeade so ɔte aseɛ metimi pirikyi ma obi sakyera metimi hyɛ nkɔ ma ne bam ɛno no yɛmfa nhoawae ho kyɛ asɛm ne sɛ woyɛ saa nnwuma wɔ nyinaa wie a your personal life ɛno na kristo hwɛ kyɛ asɛm ne ye ɛno na kristo hwɛ na wonkenkan Matthew chapter ɛka sɛ 7:21 hwɛ asɛm ketewa bi wɔ hɔ ma me mati asɛmpa yes ɛti nso kenkan so aduonu baako wɔsɛe wɔse wɔ sɛ tie ɔsi tie ɛnyɛ obi a wɔse me sɛ awurade awurade so ɔte aseɛ wɔse nye obi a wɔse me sɛ awurade awurade wɔse me sɛ awurade ana ɔbɛkɔ wɔ so ahenniɛ mu tumi yɛ mpaabɔ 7 days tumi kɔda atwea 21 days no food no water mete hɔ a mete nyame nne halleluya amen saa adwumadi a wodi no onyame anim wobɔ mpa ɛkote bɛ wɔse ɛnyɛ wɔn a wɔse bi awurade awurade wɔse me sɛ awurade no ɔbɛkɔ wɔ so ahenniɛ mu ɛne ɛbɛyere o ɛnti asɛm no ye obi wɔ no ma from January to December ɔnto asɔre mu da Every every church program ɔwɔ aseɛ ɔbɛhwɛ making sure sɛ yɛbɛ organise bibi a sɛ church ne kɔ program a yɛfrɛ ekuo bi organisers baabi a hɔhoɔ bɛtena bia adwumadie no bɛkɔ so wodi mu ɛka ne sɛ kɔtena tenteman but personal life te sɛ so ɔgya sɛ o personal life ate sɛ hwɛ dwumadie kɛseɛ yi a yɛde ama sɛ organiser kɔyɛ estimate bra sɛdeɛ last year program yɛ this year bɛkɔ so paa nti nkonnwa no ɔsɛ fa 5,000 no a work no agye 5,000 ho sika me hɔ anso nkonnwa no womɛfa 4,000 ɔde 1,000 ho sika gulubotom wɔse nyɛ wɔ no ayɛdeɛ wɔse me sɛ awurade wɔse me sɛ awurade no na ɔbɛkɔ wɔ so ahenniɛ mu halleluya amen mɛto dwom adwontuo mu no woba ne Sundays mu anom taa yɛ adeɛ ɔmu wɔ kuo bɛɛ sɛ mmiɛnsa ne 9 hwahwa singers nti wɔato dwom no kakra na wia bɛto kakra nti pɛ wodwom no a wɔtoɔ no ɛne na nsɔre ma ɛhwɛ so ɛde to sika gu me so sika no mode bɔ foto wɔ ɛkuo nim na mode bi twa t-shirt na mode bi kɔ skɛhye obi wo kyerɛ nanam aboa no ɔmu nyi mfiri asɔre aka nsum gyeme so amen
okra na de sa adwene bai Aye. jeme so amen Amen. o personal life at the side That is say. Check it. Nyame ka ho de. me se man sa maturi sa awurade aka wo ho eya question Sa question Ka pa. ho. nda okay Hosea na say no they say more life they say men and me year free so for Hosea they say more life we made and we background every no so ni asem no and e just am katene sa about ana mo yere say me ba aha mehu wodi nsuro aha mera say God bless you pastor ti assembly Pa. count your mommy Mati asempa. Etin so. yes Kinkan so abiru baako. what say Enyi wo bia wo se me se awurade awurade. what say enyi wo bia what say me say Awurade awurade. na chese ha no enyi wo bia obo Kristo di Sai. Enye obia. enyi wo bia Obia. Obia. not everybody Can Question. mention my name. that mention Christ's name Can inherit the kingdom of God. praise God Amen. enyi wo bia Enye obia. na mo bia obetima nya onyankopɔn yini ani obia Kristo kan ho Sanete. nipa bebre awurade adwani agya wo Aye. Ihu awurade ja wo. yes but you may not know Sanete. because one more safoɔ no Aye. ya na ɔma koma dada wo Pa. ɔmo de ɔmo to deɛ ɔmo timi yɛ no wɔ Kristo mu Sanity. eti Matthew no to asobra Verse number 21. aha Enyi obi ase me se awurade awurade. eti Kristo na ka so ɔse ɛnyɛ obi a ɔsem sɛ awurade no Na obekɔ so anyɛ mu. ɛna ɔbɛkɔ heaven Ade dia wɔyɛ agye wɔ so na pɛdeɛ. agye deɛ ɔyɛ awurade A wɔ so na a pɛdeɛ. ɔwɔ ɔsoro no apɛdeɛ Sanete. hallelujah Amen. na kyerɛ sɛ ha no sɛ onipa ntumi anya deɛ awurade paa Aye. Aye. ɔkɔ heaven a ɛnyɛ yie Kwasi. Kristo ba ne nkyɛn a Enye. ɛnyɛ yie hallelujah Amen. eti ɛna nwummerɛ yi ebiara wɔrehwɛ me Yes. w'ani aho so ɛwɔ nneɛma bi mu Pa. akaba a yɛbɔ nsɛsi a wɔ wiase wei mu no Aye. sɛ Kristo anka ho a deɛ woyɛ bie ntumi nya successful Ntumi nye successful. Obebragu. ɔbɛne bia God bless you Amen. sɛ Kristo anka ho a Yes. wontumi nya successful Ntumi kura. gyeme so amen Amen. ɛrisaa kasa wei wɔ ho Yes. John nwoma no chapter 3 verse number 2 Nicodemus ɛbɛka ho asɛm sɛ woantumi antena Kristo ankyirɛkyirɛm na woanyɛ awurade apɛdeɛ a ɔno nante ɛnyɛ ye Because of me. ɔno tena a ɛnyɛ ye Enye. ɔntumi mfa ho nyɛ biribi So. na ahyɛ n'animuonyam amen Amen. Kɔ, John chapter 3. Verse number 1. verse number 2 Verse number 2. ɔnko a Was wɔn na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo. enti Nicodemus awiawia ne ho Aye. wɔyɛ asɔpani Sanete. ɛna ɔba a Yesu Kristo nkyɛn anadwo Na ɔbɛsɛn no sɛ. nti ɔbaeɛ no ana wɔkyeae Aye. nti wɔkyeae na Kristo nso gyee no so Aye. ana ɔma no akonnwa tena so Sanete. ɔsɔpani ɔdaroma wonanam kwaa so nti Nicodemus aseɛ sɛ ɔbɔ no manneɛ Sanete. wɔsɛ wurabi ɛdeɛ bɛyi Was wurabi. wurabi Yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn. mebaeɛ a wɔanya ntɔkwa Sanete. praise God Amen. mebaeɛ a nya ntɔkwa Dabi boko. yɛi rabbifoɔ no nyinaa nim sɛ Wofiri Nyankopɔn nkyɛn. wofiri onyankopɔn nkyɛe Ana mpa so wɔ kyerɛkyerɛfoɔ. ana wɔba asase so sɛ Ɔkyerɛkyerɛfoɔ. ɔkyerɛkyerɛfoɔ papa Sanete. Nicodemus Aye. ɔka
asɔfo mpanimfoɔ no ho saa na teɛ ɔyɛ asɔpani ayɛ asɔ pɛni ɛnipa bebree ɛnim nokorɛ ayi but ɔmo mpɛ so mbɛdi so dabi ɔmo deɛ dɛ yes they know the truth paa ɔmo nim ɔmo nim sɛ kristo yɛ wiase agyenkwa a so nipa di n'akyi a ɔbɛnya daa nkwa saa na teɛ akɔmfoɔ ni obiara sɔgya sɛ akɔmfoɔ yɛ awɛ ɔmo yɛ ahomɛ ominatifoɔ yɛ awɛ praise God amen satan no ankasa mu nim sɛ kristo ɛyɛ wiase agyenkwa ahombɔne kura nim ɔmo gidi sɔgya sɛ ɔsɔ ka luka nwoma no a ahombɔne ka kyɛ sɛ nti woba sɛ wobɛsɛe yɛn ansa na wiase wie no aba yɛnim onyankopɔn ba yɛnim sɛ woyɛ nyankopɔn ba yɛsere wɔnsɛe yɛn ɔhwɛ me wonyini sɛ kristo yɛ nyankopɔn ba nipa dasani wode nka hɔ samson mɛnkae sɔgya sɛ ɛti aberɛ nicodemus ɛba kristo nkyɛn no na ɔka kyerɛ no sɛ ɛne wɔka kyerɛ kristo sɛ rabi yɛnim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn yɛn deɛ yɛnim sɛ wofiri onyankopɔn nkyɛn ana aba so wɔ kyerɛkyerɛfoɔ ɛna aba asase so sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi tiayo wɔ se obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi kristo ayɔ no gye sɛ nyankopɔn ka ne ho ade sɛ hɔ aka ne ho wɔ nyankopɔn ka ne ho hallelujah amen na kyerɛ sɛ without God you cannot perform anything in Christ sane teɛ ntumi wɔse obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi a woyɛ gye sɛ nyankopɔn ka ne ho hallelujah amen ɛna bibisa wo sɛ enti awurade ka ho wɔatɛmfa busa ho sɛ nyame ka ho awurade ka ho wɔka ho deɛ hwɛ asɛm wei no ɛno ne yɛde kɔ ayi ɔsoro bi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne ka wo de ma mepɛ nsɛm na wakyerɛ nankasa wɔse wura bi rabi yɛnim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn ana aba so wɔ kyerɛkyerɛfoɔ na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi ade sɛ nyankopɔn ka ne ho hallelujah amen before sɛ obi bɛtumi ayɛ nsɛnkyerɛnne gye sɛ nyankopɔn ka no saa na teɛ nicodemus ɛna kae ayi so ɔde ase ayi na kyerɛ sɛ onyankopɔn ka obi ho a yes nsɛnkyerɛnne ntumi nsi n'abrabɔ dabi tienie according to deɛ nicodemus ka no ɛna ɛyɛ nokora nso ɛnokorɛ paa so ɔde aseɛ saa na teɛ sɛ kristo nka ho a yes ɔn sɛ aha no na kristo ɛwɔ hɔ ayi ana ɔka a onyankopɔn hyɛɛ hɔ saa na teɛ sɛ onyankopɔn nka ho a wontumi nya hwee ayi ana kristo nso ne nyankopɔn yɛ baako ayi enti medɔfo a wohwɛ me anwummerɛ yi yes mebisa sɛ so enti awurade ka wo hɔ busa ho awurade ka ho ohwɛ mu hwɛ bisa ho o awurade nti woyɛ sure sɛ wɔka ho ɛhwɛ so di wakyi deɛ wone obi ɛna ɛwɔ dwom yes makɔgye store ɛwɔ dwom ayi ana motɔn nneɛma saa na teɛ hwɛ mpa yɛ bi a wobɔ yɛnsa a wokɔ adwuma mu hɔ nyansɛm ketewa sisa bra agya hwɛ mpa yɛ bi a wobɔyɛ ayi wabɔ mpayɛ bɔne sɛ awurade ɛma yɛntɔ akoa no a wɔbɔ me deɛ no ho no na mmom na adwuma no nkolapse waahwɛ Tuma tuma adwene nyɛ so ɔte aseɛ Saa. n'adwuma no nkolapse ayi na mede anim pagya na medeɛ no mpagya ɛti saa mpayɛ yi a wodɔfoɔ wobɔɔ yɛ ansa na wokɔtu wo kaa akɔ adwuma mu hɔ no ɛti woyɛ sɛ sɛ nti adwuma no a wokɔ no onyankopɔn ka ho wɔnka wo ho awurade ka ho wɔnka wo ho ne honhom ka ho wɔnka wo ho tuma adwene nyɛ wɔse anim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn na wofiri nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ wɔkyerɛkyerɛfoɔ sɛ wɔkyerɛkyerɛfoɔ obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi ɛti ansa na nsɛnkyerɛnne ɛbɛdi obi akyi ɛwɔ n'adwuma mu no ade sɛ nyankopɔn ka ne ho agye sɛ onyankopɔn adeɛ bɛyɛ halleluya adwuma a wabie yes watumi akɔ baabi waahwɛ akɔ baabi o wɔkɔ baabi ana akɔgye nsuo bi akɔgye nsuo bi firi kɔnfuo bi nkyɛn ayi
ana ɔde bia bɛpetepete ne store hɔ sɛde bɛyɛ kyɛ sɛ wayɛ ntwema no no nyame nka ahontia ntɔ da. I'm telling you the truth today. My name is Evangelist David. Chewura. Soja sɛ adu baabi a wokɔɔyɛ no ɔkɔ busumfie paa wode onyankopɔn no monyam akɔma abosom enti adwuma mu wɔ no kristo ntumi ma hɔ kristo tumi ntumi ma hɔ because God's spirit any demonic spirit nhyia ti asɛm ni obi yɛ bɛrima ɔhyɛ yɛ wɔtɔ nia so ti aseɛ enua no a wɔtɔn no wɔtumi adi obi wɔ ntwembɔne ahyɛ ne tirim ama obi ba ɔsɛ ɔbɛtɔ nnua wɔsɛ nnua no kura wonni bi odiɛ ne yɛ slab so de aseɛ na deɛ ɔbɔ no ho na watumi akɔ sɛɛ no wasɛɛ no ɔbra wɔ nnua no deɛ hunu obi ɔbɛtɔ obi kɔ yɛ na last week nyinaa nkurɔfoɔ saa de aba nti ɛnyɛ papa ne nnua no deɛ ɛyɛ ayi kare sɛ jene koko no so wɔde nim berɛ mede adwuma no mayɛ akyɛ mɛka no kora kyerɛ wokɔ hɔ a wɔnka no kora nkyɛ berɛ ɛso no wɔboa sɛde bɛyɛ wɔbɛfoɔ so atɔn no no deɛ nti awurade ka ho adwene wɔfa yi nti mebisa sɛ wɔdɔfoɔ nti awurade ka ho halleluya wɔsia nim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ wɔkyerɛkyerɛfoɔ obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ agye sɛ nyankopɔn ka ne ho unless God is with him or her menuaba yes ɛma na ware afa mu a ɔne bɛma nnɛte nti adwene a wadwene yi wode hwɛ adwene a wadwene afa wo kunu ho wodeɛ menka no hwee mayɛ dii mɛtena aseɛ saa kakra brɛbrɛbrɛbrɛ ne wɔsi efie no wie sɛ kenkire ne makɔpɛ dada nkyɛn na mede agya no kwae sisa adwene a wafra yi ɛnyɛ adwen papa o enti kristo nka anamonto bi a wotu no wɔwareɛ no ase wodi agorɔ a wobɛwu na bɛma no tew gyeme so amen wɔse obi ntimi nyɛ nsankyerɛne a woyoi agye sɛ onyankopɔn ɛka no ho nyankopɔn ɛka no ho halleluya amen bɛrima ɛne na yere so na te ɔma mpa sɛ ne sa no adwuma bɛyi ɔkɔ mpaabɔ ɔfrɛ diifoɔ tiktok kora wei ne ɔfrɛ ka ne sɛ diifoɔ ne nyankopɔn nkurɔfoɔ ne wɔjoin ne bi ne yɛhyɛ ne nkɔm sɛ woanya mpena twe no a wotwere wɔ yere no akyi a nyankopɔn ntumi ne wakyi da nkɔm no mbɛhyɛ bɛtɛ nyɛ adwuma because wɔse nsankyerɛne ansa na ɛbɛsie no agye sɛ onyankopɔn ka hɔ ho ɛka nipa korɔ ho nti adwuma no a wɔbɔ mbaɛ sɛ adwuma no bɛtumi yɛ pagya sɛ ɔgya seɛ na wɔbiebia wo ntabaa mu na sika ba wo nsam no agye sɛ wode ka suro nyankopɔn na wabɛka ho na mpaɛ no a wobɔ sɛ w'adwuma nyɛ yie no na wɔde nsankyerɛne adi wakyi na yeye bebre ewu nyankopɔn nsankyerɛne because nyankopɔn ka ɔmo ho bɔne nti ɔsorodo ɔmuyɔ tiwadeɛ gyeme so amen ɔlɔfoɔ mese mebisa sɛ so enti awurade ka ho wode te ase mebisa awurade ka ho deɛ ɛwɔberɛ bom na busa ho ansa na wobɛjoine me life okura no wodidi obi atɛm wotumi didi obi atɛm just like that ɛso nkasa nkɔne nka nya bufuo ɛnyɛ bufuo
wotiti nipa kura tem wie ya ɛna ɔbɛtena life no so jawari ga wɔnka ho ɛdu kɔsɛre no pa wokɔ asɔre hwɛtwa a wotwa ma wo kunu gyasɔre no a wokɔ no jawari ga wɔnka ho hwɛtwa a wotwa ma wo mma gyasɔre no a wokɔ no awurade ka wɔnka ho kristo bɔbɔ ne nkyɛ sofoɔ okolidi prayers ɔkɔma talk asɔre bi fo bi wɔ sɛ yɛkɔma talk sɛ ɔgya seɛ wotumi yi wo nsa hwe wo yera so as a man of God obuo tumi afuo ma wotumi bɔ yera som amana bu ahwe awurade nka ho nti saa da no wokɔ akɔyɛ asɔre but nkenyan ɛne nyame wɔ wo ntimi mfa mu nya biribi ama nsɔrema no nya ɔgyea biaa ɛnyɛ ye jẹmẹ sọ amen awo di ọmọ mi. verse number 2. yes. wɔsɛ ne wɔba yesu nkyɛn anadwo. ti Nicodemus aba kristo nkyɛn anadwo. na ɔbɛsɛ no sɛ. ɛna ɔkɛkyɛ ne sa. rabi yɛnim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn. yɛnim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn. ɛne wɔba so ɔkyerɛkyerɛfoɔ. ɛna wɔba asase yi sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ. na obi tumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi. obi ne wo bɛtumi yɛ nsɛnkyerɛnne a yesu kristo woyɔ. ɔde sɛ nyankopɔn ka ne ho. hallelujah. amen. na ɔno nso akɔ susu ɔbɛma miamia no difoɔ difoɔ a wobɔ kristo din miamia mampo bia bobe miamia no saa twotwobi twobi nyame nka ho sɛ ɔgya seɛ watumi de ɔba bi asim aberɛnkyɛ a ɔba bi de nakoma ma hwɛ sika a wɔnkyɛ firi ɔba no hɔ anuane a wɔayɛ abrɛ wɔ ɛmu bɔsas ɛmu singlet mobile money ɛmu mpaboa ɛne credit so ɔgya sɛ ɛkɔwie ase a wodi no asim wabrɔke no wahada kora ma okura wo sika kora no nsɔ ɔbaa no na sɔ wo soɔ sɛ na ɔtumi ahaadan wo maame te akura sɛ ɔtumi ma sika na wogya ma wo maame wo maame nim sɛ wo na ahwɛ no ɛso ɔga no na hwɛ wo maame ɔmpena ɛna hwɛ no ɛso hwɛ kora de nafa so akɔgyina asɔ dɛm akɔware ɔbaa foforɔ tuye sọ sa wàrẹ náà kò ntẹ wàrẹ kan ọ̀nka wò họ because mindset náà ń yà yà ó di wọ́n bí báwo afa so a ẹ̀yẹ kwan bọ́ni no nyàmí túnmí ni wọ́n ti da na nyàmí túnmí ni wọ́n ti a ọmọ wù nyàmú ọmọ nsànkyerẹ ní da. abúlé ọbẹ̀ sí ni tirasi. kristo kọ́ wà ní nkyɛn amen wọ́n sè obi tumi nya nsɛnkyerɛnne agye sɛ nyankopɔn ka ne ho agye sɛ nyankopɔn ɛka no ho ɛti onipa biara ansa na wobɛwu nsɛnkyerɛnne bi ɛwɔ wabrɛ bɔ mu no agye sɛ nyankopɔn di wakyi nyankopɔn ka ho a wowu hwio reason why nti nipa bebrebe mpa bɔ akyɛ obi abɔ mpa 20 years 15 years 10 years ɛmfa nyina no nneɛma bi na ɛsisi kwa nyame mata no ho nyame nka no ho God should bless you medafo amen nyame nka no ho yes zɔda sɛ nyame nka no ho asɔre sika no ɔdi nkontompo hwɛ sɛ obi kura tumi di adwuma bi hyɛ ne nsa na owia nneɛma titiri ne warehouse awurade wia nneɛma papa wia nneɛma ɛkɔ saa because ɔno ana saa yɛ ɔde ta ɔkyaagye nso ɔnkyaagye ketewa wurade fa ma ne nkyɛ sɛ wobu saa bra wɔ nyinaa onyankopɔn ntimi mɛka ho ɛma de ɔyɛ bia ɛnyɛ yɛ da ɛnsɛnkyɛne ntimi ne wakyi wohu ade prada sọjà sẹ ẹdẹ wọn bọ wúlò asọri fie a abrabọ bọni na ẹkọ so bebree abrabọ bọni ẹna ẹkọ so ẹsẹmọ asamato ni sẹ ẹnti awurade ka wọ họ asọbisa ọka ho deɛ wate asọre meboa wate asọre wate mpaabọ bia wọn kyerɛ wa anu ahyɛ program sọjà sẹ ọbɛyɛ 3 days sisi a na wa pitim kakraka bi ato so
gather all my saints unto me no dey atoso so just say gather all my saints unto me boabo ahotefoɔ no wɔde Psalm 50 verse number 5 hɔ akɔhyɛ hɔ wɔde atoso no apɛ Yesu Kristo bi ato akyire na wayɛ ne banner ne picture kakraka archbishop so just say hi so wadwene na wafa no ntino nsɛnkyerɛnne nsi da yes na menka ho so kyerɛ sɛ yɛ onipa bebree kora a media so kora yɛtie ɔma dwene dɛ ɔmu tiri mu ntino nyankopɔn nka wo hɔ enti wɔba media no so na ɔbɛka nyamesɛm koraa nyame tumi nim bɔne no dɔɔso so kyerɛ sɛ ne mansa tie sika sika nko a ɔnsɛ na no meba na baako bi ne me hyia yɛ a ɔno nso yɛ preacher ɔne me hyia yɛ ɔsɛ ei na TikTok wɔ no me preach saa menyɛ sika o na ɛdeɛ na ɛwɔ mo nka nkyerɛ me monkyerɛ me na agya fireman ɔsɛ ogya wura monkyerɛ me na TikTok wɔ no me preach wɔ sɛ menya hwee nti deɛ wɔn biara no mu kyerɛ m secret no na me anam source deɛ me mesere saa na deɛ sɛ sika bi wɔ sika bi anim hallelujah mamia me yɛ wo kwan sa deɛ Kristo deɛ dua mu a ɛyɛ asɛnka dwuma yes yɛbɛmɛ na pie because Kristo sɛ wàmú obi talent mmienu tí wọn fọn kọ yẹ dwuma wọn nya nfa so wọ ẹfa mẹkyerẹ wàmú obi num wàmú obi baako nso yàmá no tẹrẹ nti wọn yẹ awowa no fa yẹ adwuma no bi nkan nti adwuma yẹ yi sɛ yɛmbamba ne yɛtumi yɛ nkoduro yɛyɛ pa mu a yɛwɔ mark ɛwɔ kaesia no according to Daniel 12:3 yɛbɛnya nkwadeɛ because adwene nyɛ sika dwen gyeme so amen sɛmansɛmato ne sa ɛti ɔdɔfo wo sɔ me ɛna nwummerɛ yi ɛdi soo ɛti awurade ka ho ana awurade ka ho halleluya wodeɛma me neankura nim John chapter 3 yes verse number 2 ɛne ne wɔba Yesu nkyɛn anadwo nti Nicodemus ba Yesu nkyɛn anadwo na ɔbɛse no sɛ ɛna ɔbɛka sɛ wurabi yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn ana aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obi tumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ enti before sɛ obi bɛtumi apɛfo miracles anaasɛ abrabɔ a wɔwɔba no nsɛnkyerɛnne bɛsisi amɛnɛmɛnɛ nya adanseɛ no agye sɛ Onyankopɔn ka no that is the truth saa na bɛsɛ ɔte aseɛ sa that's the truth nokora na ano no na nyame bɛka wo nso a ɛyɛ abrabɔ a wɔwɔbɔ ɛna bɛkyerɛ saa na teɛ wɔne yɛ ɔnyɛ no ayi atu agu nyame ka ho ɛnyɛ ye so ɔgya sɛ ɔsɔre a ɔde nano abubɔ nkurɔfoɔ nnua nyame nka ho ɔte asɔdam wɔkwa ɛdɔɔso kwa praise God amen obiara no ano ɔdi mpanimfoɔ atam wɔtumi di atam asa di yɛka no sɛ asɔfoɔ mpo atam nyame nka ho agye sɛ ɔsesa wadwe na wo sɛ wakyi abɛdi Kristo ahyɛdeɛ so gyeme so amen wobɛhyia no no atade yɛhyɛ no kyerɛ sɛ wɔyɛ agent of Satan biribi bɛsi sɛ bi ɔte kaa mu na bi a accident bi anaa bibi yɛyɛ na wɔyɛ Jesus ɛbɛde kyɛ mɛ wɔboa nyame nka no ho yiwadwe firi so na Kristo nka ho because wɔnti bɔto sɛ baabi a wonam baabi a wokorɔ ɛne dwumadi a wodi n that moment no ɛgye Kristo mu na wodi no ti asɛm ni wɔsɛ obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a wowie agye sɛ Nyankopɔn ka ne ho nti abrabɔ a yɛbɔ no ɔdɔfoɔ yɛ amene wahyia mepakyɛ bebree sɛ yɛpɛ sɛ nsɛnkyerɛnne sisi ɛwɔ yɛabrabɔ mu a sɛ ɔgye aseɛ agye sɛ yɛdi nyame ahyɛdɛ so na wabɛka yɛ ho na wabɛka yɛ ho sɛ wopɛ sɛ wowu nsɛnkyerɛnne wɔ abrabɔ mu a fa nyame asɛm nante ɛbata ho
suro awurade so just say it John was aka ho asem kura John chapter 14 verse number 23 se nyame asem ni wo nchen a wode bɔ bra Kristo ntimaka ho ya man sankyere ne ensi wa bra bom so just say sanete obu ma wonya adwuma nya nyina no won kan kore pubo onya no kwafo ana John 8:44 no so ka che say kontomponi ne papa wawo no eye bonsam kwasem nti obi otwitwa nkontompo nti abero na urade aba nkyai oti ma nkyai onka Kristo ho mpafi dabi Kristo ho mpabone sanete jame so amen nti yamfa na asem nante amen ko John chapter 14 yes verse 23 yes Jesus buase no say so ana Yesu Kristo akabio say se wo pintomia se obi domia urade a obenti ma sade so hallelujah amen hana de many people ai de wadi sade so wei aso say enyo no so say urade ana babo so hinim wase se obi domia obenti ma sade so obedi madia bai ma sade so na metia be dono obi domia if someone loves me fulfill my commandment if na yakase obi do obi akora senate ai odo wode yanhwe no hunam famu odo kora odo ne omutuo ya wa dwamado no kure pa wo hwe me na say wo yo ba na be ma bi I love you e dwama no open no dwamai kono odo pa man chance baako obaluzisia na ono nkoda na hwe say sa love you obekọ so aka wanya tini dia free ni dia okọ enu bi na eto e kan say David Absalom ni nimya sama ane amo obeka na no say I love you the moment abeka say udo obi no esese ne yebi prove ekire say udo no pakro sanete erisame same katra Yona say me doa esese me prove bibere kire sa udo me pa sampa say Yona me do dia ma wo say watari atete ko je hyewe atete ejahye efan baabi eniapa all of a sudden unka bi nhim ne ma pambiama odo me you odo di akire sanete that is love so that say akomodo uniska o minu di nkomase o na ne de wo de kura uni di itumbo tuma no mama kakra hye sa me you odo di akire sanete odo afei metimi study oniama ba ko mienu wo se wota ne ma ginagina yes ne ma wo se e ma na no mo ginagina no e betimi atwe bone abrew yes na ma fro Yona yes na wo se na se woni mata didi nkomo tama no mo di nkomo na emwa me ene wo honhom ne Kristo adwuma nti betumi ajai na ma gina Kristo asem so tuufo enya atendedie enhye so bar mi tuufo akoma fam e kire sa me do sanete odo me obi wodo obi na wontime nkyira na tere ne kwan bi an odo ne ye fake odo fake tiamiye sa broken fake so obi genjo so wodo na wo ya de na nya ne ni bonu so so a o ye fake person sanete opa twumfiri ne nkyai twon chasemini praise God amen enti Jesus Christ say se obi domia obeti ma sade so sanete olofo udo Kristo odo Kristo wase obi ntimi nyansa nkyerane awuye ade se Kristo kano e kano ansa ni Kristo bebu obi nkyar yes ade se ni pakro wayi wodo de ade atire olu Kristo ansa eye give and take give and take yes but Kristo mani panchan kwa better trade for we budget so that's it ya yabo Kristo din 24/7 ewo nukure mu ntino ya wakai ho sanete obataye ho nyebete so that's it okay ho pa ti di esiro ni bia nso de mai na onso buza ho he oni ye chakwe odi sofo ana me say ma bo pa ya ba se kura de da ya so nya yesu da na me suro ifura da ka du twapo
check so by asem ana he na akodae kodan kunchire wotimi sesa maame pa wankasa maame a wache wawo wotimi sesa ni egu kenten na de ni kodwa so wapoton wankasa maame akafo so beto waton maame no kwasam e ba ni mabu ebe pa no wabu ni za no bekesiye wodu wotimi obu ma na no na nkasa no chese ni nim ye helonum kofo wonsam nko zekuru asema mfano no oka na nsem wo fie saa na najo be se 12 me ya TikTok live si amampontem ti wie me ye watching kakra ana me ko gina sama hata ye na mami enu anajo 12 mu gina bonti di ngongonsa na do 12 anajo 12 ana wese na me gina sama hata na me ho ma chiri me sagu na me ho mu se ya na me se eh mai be no mai be no we bayi na ade ha me say na nsape bo nsam to kwasu wo ntem won say nipa dom no nyona na no be ka say kire me nyona na no be ka say kire me no ma say yi o mu secret omo benzem awura de ka sa bisa hu awura de ka say wantimi ani de Kristo ahye so a oba wo nchai ebe bi ma wa enye yi no kwasam enye yi enti baby o kan John 14:22 no say verse 23 yes yesu boase no say yesu so boa ka say se obi domia se obi domia obedi mashade so obedi mashade so obi domia se obi domia urade a ye do urade asemisa asa jiri for crowd to dom ye de wodo na ya de nyina onyame na wosie enti monodomo ho anwanwado odobeni enti monodomo ho ye de wodo na ya de nyina nyame na wosie enti monodomo ho anwanwado odobeni anwanwado enti monodomo ho hey ejom love enso asori fio obi ane na dwen so ja se obi ane na dwen ho ba mpa ba no wase sofo a kire ho so ja se no wase no yanku difo a kire siganti ade ya jawo ni bakodo ho sigan so kro munye do 50 Ghana ni breboy 50 Ghana adifui o jeme client o jeme customer o jeme client enu ana ekoso Kristo baba nche amen wo ye nchira sa Kristo nka ho so just say Kristo nka ho Pastor Ozia, God bless you what say se obi domia so obi do urade a obi ti masade so asade no sesai asade di kai se ye no do ye hu ye so dia se asade di kai o ka John keten no awon guy wakan pa was one year asade a medema mo samono nya ni abai mono domo na samono ho ni a we de beti adanse se we mesuafo na me ba no do fo me no wa hia na nadwi sanete je ma sa matori sa so eti Kristo ka ho buza ho yakopon oduachi awurade ka ho obi a wa adwen ye Kristo duachi enye adwen nye ayenye mudam obi ti Kristo na se atagati ababa wodu asode mo se dagar ba ba sira no fie bia wona ne beda oba bona kama ja asore oba we obi ti mi juru ko aduru sofo ba uzowi opo ba pe uzowi obo so oba ni nada opo na pe no we ayababa odu Kristo nka ho Kristo nka ho nti onda ya kura wo so
Tano bi na da no obi da su nyina nye so da ne ewe no Kristo sachira ne bada amen ka dem dem go wasi so obi domia so obi domia obi di machade obi di machade so na meja be dono na se udi Kristo asade so a meja be dono ejano ne hwan wo Nyankopon hallelujah amen ya wo be say Kristo onu ani Nyankopon o mo ba bro ya me ni ba bi o mo kan fi ene ba bi o mo kan ko mo no mo yansa ne chire se Yesu Kristo no onu ani ejano a ka anko ka we anya Yesu Kristo na kan o de ngobie da ko ba be head be uridi wo was meja ba de be ebe dono o si Yesu Kristo onu ani Nyankopon atoron chire he ba na ka ba brofa ana onu an dane no ho ana ho ahwan botara ya pa no tumi nyina ewura so Paul nsema o chire ni ase chire ni egulu na do mo wase so obi domia obi di machade so meja be dono enti asade no yeri ka ye no do ye pasem odo love Kristo asade ma a Kristo for sa do ye ho wo yo ba yes decent aye wo she mani man she dwamanfo ntade ye gamatam atade mu wa ewa esu na ase bare ye dwamantade sare ya drodro soja say Kristo asem kasa ai kura pa shatari ese utimi diso na sore ne de ma sore de mi nyanka makopa enti de asore nanso momra mintimi no so obi a Jesus ye ni mra o Kristo na wo mra sanete onza asore a wokọ munchiri hwenti uda so ti uboni ai umani buru o ti Pentecost aso dem eso da so twembra kwasam kura o yeguro soja say o ti Roman so dem udi sofo achi a obo mass eso ba wode wachi onya ne ho ade Kristo ba bani benche amen we jiri ni se ko jai onu su the same thing hallelujah amen asofo pinimu a mo ba ji asofo juma mo fa nyame asam nyante ye ebinom o nyansa nante ana Kristo asam say ujidia yambo wasu yabo wasu ya yanchira chira praise God amen na nipa ya oba mu okobo na su onu oba na tedem onya ne ho ade we yabo na su na bi enti asumba wo boni pakro ama osanu oba na ko ba dwaman emfaso yere so mane wale na asra obo na su na yekasa adwen satira ene sai arisa obi je wiase abama boni atiridie wo to na kira ani ni padama Yesu Kristo no papa ni ho achi Peter Kristo fura no wasan ko wiase bi David ntani ntina so wasakira wadwen wona Kristo benante ne yekobo wasu wie ya oban wa wada wada mu aronya no wade na se da so na ne da na sofa ko bonasu ko bonasu sofo no di team san 2/4 edifo binim na wo ko tempa ba o makwa ja sofo ai na chaman ayen sorry da be mu ma pacha mamo tiati wona tiati mo na hansa na moka Kristo no bone nchamo so yo sofo na ushamia so jase yes tra nyame asamru mu yie na fa no kura nante ye judi aduma sanete mo ka wo bintina bane asentimi nturu ai sofo no ka ho pa ebinom enyo mu nyina ebinom Shango ba dia di ko go bia so a no say was masakra mu san he funso bi was say on tidia was van konsu ndikiso ka za ni dino wa no na ko wo sum o bi san ba bi ote on pe na so ni mbra asibisa musafo je na go bia so na etena no san ko ba jamai sa na kristo chacha ya bi na nsam wo no le ko program bi na nipa be se 23 sakrai koye evangelism street evangelism nipa to say sakrai na se ejina so ko bo masu chana dobre nyane asofo ro koy tinso no so ho na omo we na mrante do jina nam say owura wonkwa na ate ana say hwan no say me no oba na tie we nam say wotin ba bi na to wo say yete da ba akum anam say subo na ye be ball ye bon ya onu oba ne moja o na biemu jitum o say sa na zina ngadia waso ose meja yati die menim se boria
menka agya kakrakra na nneɛma fama me a ɛnam sɛ nti wobɛtumi ahyɛ wo so anaasɛ wo ne no bɛda wɔso sɛ no deɛ bɛma nyɛ dua ɛnam sɛ krakye ɛyɛ bɛta ma sɛsɛsi a no wogya asubɔ no because wobɔ asu no wie yɛbɛtumi abo asu wobɔ wie na wokɔ na woatumi anhyɛ ho so na ne ɔbaa no kɔkɔ daa one wɔbɔ dwaman adwaman no a wɔbɔ no wobɔ asɔre a honkonkoro bɛkyɛw tie honkonkoro tumi bɛkyɛw because God spirit ɔmpɛ fi nti woba pɛ honkonkoro bɛkyɛw yɛkyɛw so a yɛbɛtu atena fikyire ama wɔnem agu ase nti abɛta sɛ ɛne wobɛgya subɔ no sɛ wotumi hyɛ wo so deɛ a gya subɔ no pɛ sika woyɛ ɔbaa no wade awie a bra na bɛbu wɔ so sɛmbɔ ɔsɛ sɔfo woaboa me paa na sɛ memma nkɔwua nsuo no ma sɔfoɔ no nkɔmfa nkɔno wie ɛmɛbɔ dwaman yɛyɛ sɛ wɔne ɔkɔ gyidie o wɔgyae sɛ ɔgya seɛ nyame asama ɛyɛ mmara mmara da hɔ sɛ ɔyɛ sɔfoɔ no sɛ wotumi mmɔ nipa ma no ntim kware ne ho adeɛ deɛ a ɛha wo sɛ wobɛbɔ nipa korɔ so bɔsɛ ɔnyɛ awurade ɔwurade sɛ ɔne kristo bɛnante a wo sɛ wobɔ so wie a wo sɛ kɔdi awia sɛ brɛbakyi ɛne sɛ nka kristo somafo ɛna sɔfoɔ bɛbrɛbɛ ama kristo somafo fofofofofo ɔsɛ yɛyɛ kɔ ne kakrakakra wobɛsɛsa wakɔdi asubo wɔsi mma ne ntirim kakrakra ɔbɛsɛ sa saa na peter bɔ na bra taabi mɛnti ɔte atɔgyeɛ hɔ no yesu nkɛgye sɛ sɔre ne makyi ɔsa ɔkɔyɛ adwuma no bio taabi apɔbɔ no nkɔbɔ nhyɛnka ɔbɔ adeɛ ni nti ɛpiri mu a manya privilege a mɔbɛwura kristo fie no monsɛntena maatwe yie na mone kristo asɛm so power monsesa ma brabɔ so-called some pastors ebi mo yà mo ti nyame fie na adi mo kɔnkɔn na sɔfo no kura no wɔn nso sa atwe mpira sɔfo ɔbɔ twaman ɔnsa nsa wo gufi wale fɔ wɔn ne nkyɛn sɔfo ɔfɔ na kɔra ɔne ne tia ne ne kɔda ɔhyɛn yi nsɛn yi a ne wasa kotu yi nsɛn na to wɔn nyɛ mo sɔfo dɛbi yɛkyi ne kɔ tibi pam no ɔyɛ a ebeliki anu atwa nto ato akora no so ne oku n'anim ase wa pam it is come by say asɔfo nketewa kyɛn wɔn mu nya bi nya na wɔn de guru botom wale fɔ wɔn ne nkyɛn ɛsi yɛ sika taiti sika sɛsɛ kɔ national na ɔno so atena so ne yɛ da ɔka ɔyɛ sɔ baba dabi kristo fɔ wɔn ne nkyɛn kawo deɛ ma wɔ ɔsae verse ma 23 sɛ obi dɔmi a obi di ma hyɛdeɛ so mɛgya bɛdɔ no eti sɛ wɔntumi yɛ ne kristo ahyɛdeɛ so deɛ a ne nkyɛ sɛ wogyina so onyankopɔn tamfo kristo dɔ wɔ ɛnyɛ yie hawa so ɔkyɛ sɛ kristo dɔ wɔ ɛnyɛ yie wase sɛ obi dɔmi a obi di ma hyɛdeɛ so nti ahyɛdeɛ no ɛne kristo mmara Ten Commandments wodi so wodi so akɔdu ka home na nkonkron a na wɔsɛ deɛ deɛ twam wodi so nhyɛnka ɔbadeɛ ni ta so brɛ me nea wɔse agya no bɛtɔ no wɔse sɛ obi dɔme a onim ahyɛdeɛ so yes na agya no bɛtɔ no na yɛbɛba ne nkyɛn na sɛ yɛdo ne wie a yɛbɛba ne nkyɛn yɛbɛyɛ yɛn tena berɛ wɔ ne nkyɛn hallelujah amen nti na topic ma bi sɛ nti awurade ka ho ne tena bia na wɔ nkyɛn deɛ kristo tena bia na wɔ nkyɛn wɔsɛ sɛ yɛdɔ no a ɔbɛdɔ yɛ ɔbɛba yɛ nkyɛn nti sɛ yɛka sɛ obi bɔ obi nkyɛn a wɔsɛ ɔba bɛyɛ atena mɛboa ɔba ka ho biom na mede bɛka sɛm ɛnto asoa no wɔse yɛbɛba ne nkyɛn nea bɛyɛ yɛn tena bia wɔ ne nkyɛn mo na kyerɛ sɛ yesu kristo ne agya nyankopɔn ɔmo sisɛ ɔmo nkuku ne ɔmo nkaka saa ɛde aba meka ne saa no wate aseɛ yi saa na ɛteɛ ɔn sɛ yɛ nipa yi obi ka sɛ meba no no abɛtena a ɔmfa ne taa wo ɔfa nipa fam o
on fan tower ne sapon ne na bag ni ade afa no bag aka na waba oba se singi room a ehwa bi no nso beda amekwa mo tunu fa ba so that say didi a odibi mo kwa oka ho one ne da mpa ba ko so mo bibia onimu sanete so that say mo ye bia no onimu ana nipa no nso opa no so no o mo bi nso aba re be poa nipa onu obi betena osora no po bi konsu ama ai obe proud dem wonye bibi na ho kire wa no aboa so mu da ho ha ai enya nuani sana kristo sesi di na hyede so a obeba ye nkai be ne tena be o ye nkai enya ono kwa na beba oni eja no opemu no so ka pemu no so dia say spiritually asem na make na omo wa betena godfathers na se sinyi room se de omo wa betena it is omo no betena wi a afi de wo ye bia ne yi so dia say it Joseph onyankopon ne betena ai anso say Joseph onyankopon di nachi se ta sekura de ne koto yem ai afiase na prison na Joseph onyankopon di nachi kona Joseph adwene e correct no di nyame ahyade ya so ebra Potiphar yere man scholarship adwamamu scholarship onare sada no na onyankopon di ne tum di ne tum za abante wo hwame adwamamu scholarship ba na o ye ndai gene di ne ho ba yo atom o ye ne dai watiam kura watiam ohemanim ai so ohemanim wa ka dia wa ye wa ka so Joseph adwamamu temptation by ai orame run away yes no okura de odishia wa chese na nokura nsi na so ko sia ma o kan to fo na kan to fo e da no ne da ma de achi gira awurade mfa bo no nche obabesha so the same thing Joseph wase ofri adwomomu sohwe adwane ebrade no kotu afiase yes kristo no kan ba so tiasie Daniel no odi nyame ahyade so ebrade asam to no so no oso ade no kotu jatamire mu kristo no ngan wo o kan so tiasie the book and Neza eche sada miza na bednego ekogu jemunu emrantia no o mani nyame asam so o mani nyama kristo ejenu wonu kristo ama wa ba wanshi eti me bisa o sa edi so wa bra ba wu go nti kristo ka one wa ma ho kiri wo wa na wa ya ma ho kira beto so ama me pacho bebre eda kura wo ha kura ye tu wo wo ko tene kura se wo so nye sika wa nkai nyame asam ma adu sika fa wo siganti ensamu nsa ko hwibra ma kesiye na wudi di atam kikan nyama basa abusu akura wa nka wo ọba no a ọtọso miensa na ana ne kọdae oni ne dawi epe no otwe wasade nyina na abo from see tum na so obetuma pagya bi ma agye so aba krisum ma sama to de santi so orofo awurade oka ho ana Yesu Kristo say so bi wo ma hyede no odi so a meja bedo no nyankopon bedo ni pakoro ye be pa ne nchen because asem na Kristo de bae no na nya no Kristo dia nyankopon de smart it is how do Kristo awado nyankopon sanete nti do wo ma hyede no odi so se meja bedo no ye be pa ne nchen ya be ne tia be won nchen hallelujah amen Kristo be ba nchen yo maame obaba nchen wo adwumanim sanete se na na tui se wo bedo wurade o kira mu ne wadwe ne wakoma mu so di ase ne wadi na hyade so a wadwuma no obebam awade no ba bedi hini wo akonto mo ba bedi hini sanete people na wo pe e wa akonto mo ne adade nyiro ba bedi hini ma wi school ba ko ho akotworo ho exams kiso di mu obebam am watwa sanete
me tu kwai me yam hyehye me Kristo asema wodi so ntino nkonya kwanhia da oso baba wo nchai wo ba ya na tena ya ewo wo nchai e se ba bia nko bi oka ho oka sem pa won na wane na obi se wo probi asem a okọ ba bia nko jana nko jana wako ko ba bia ngo wako me yongo brabo no a ukọ ba bia nko jana wako pa na on pema asem a bebi chiro so afre na meba o on pema asem onya dia me message say ye o chiro wa me meba me mu akura we ye common sense a esese ni party ase o pese kiso boa ba o fana asem nya he na ye chirikoko a ye di ni ma ye ni ye chirikoko ye di ni ma wona na esombosom o ma me sure same thing o so pepie mu a hwede wo yo o so da wa tra mu yo ana je bro ana je so hu so difo bi sofo bi aba na ko kan asem de akere no wa bra bot sai bisa am ba de sofo babo bari mu ayele ba on van ko si sofo no so wa de ba ho direct but mu so nye tintimatinam. Praise God. Amen. Run over one inch. Amen. Trust my memoria. Verse number 24. Yes. Dear one nominal. Only means I'm so. And then it is your own for Christ as some in your Jumabiano. Uni Christ as some sanity or no radi. No radi. Otten Gomanas. The own for Christ as some in your Jumabia or no radi. Your word to the more day. No radi. The word to the more day. No radi. They won't tear tight. No radi. Yano gaza tight your chum. You was a microphobia or media no so much sorry at your more cassette tight. Zubezo Zoom tight. On quoi sorry. Uno radi. No. Zoja say. Do baby a Kenyam someone who came no ball. No massam. Uno radi. Baby a cake is as a moo trim. No, come baby. Saturday talk in our band. And crying. But try life, you will be trump. No, and what to me has sad and review grass or auto data. Aye, was serious. Killing Piazza, no, say, Hallelujah. Amen. Was it so be any more some so on no me, one no rade. now someone would tiano, Now, as someone you can, and yammy dear, and yet, dear, they dear or some man, dear. so just say, Onyankopondia. and you yanko podia, Sanity, and you yanko podia. Yet there are some near Juma. Misa. And so can John 1 or say, if it has an assembly or assembly in yanko po, and I will not cancer. Aye, Assembly honam. It must have number 2 they say, and rather into a cow. Waka, Misahu, a rather cow. Sir Obi, Antimian for Christmas, Anantia, yes, and our kind was say, or no a rade. Debbie, Sir Obi, no radia, aye, a radit abanin chain. It is now no be near from the shore. aye. Otu nyame asem atwene otiatie Kristo asem so kane na urade kan ho be de oyeye ni ntino urade twene ufiri ni nchai 1 Samuel chapter 16 verse number 14 hwasembo a True Faith Church International Kumasi Sokoba Road Village ana motie kan evangelist Ojere ni de bia bo Ghana time no ngotwe a ye ba live so TikTok any Facebook any YouTube ka nyame asem 1 Samuel chapter 14 16 sorry 1 Samuel 16:14 yanhwe so wantie nyame asɛm no awurade twe ne ho efire ne kyɛ kam yenko 1 Samuel chapter 16 yes verse number 14 atifi asɛm David ba so la himfie kwa na Nyankopɔn honhom firi so ho so wɔso onyankopɔn honhom yɛ dɛ efiri so ho o kan so rabako sɛm a ne papa emwa yerai ɛna omu yeso mu kwa hwe no nyankopɔn na ne kriti saa sin no kriti sai
tina nipa wo hɔ no a asɛm esia ɔsɛ wunya abote na ade asɛm no Nyankopɔn sanate na yɛ cool obo no asɛm sia no kasa basa dabi anya ne sa Israel for ye o madwe sɛ o mo pɛ ɔhene pɛ ana Samuel kɔbɔ Nyankopɔn amane ana Samuel ana Nyankopɔn sɛ si ɔhene ma wo me ama yi ɔhene ɛde ama na wasra no ana o yi so to yi so no na aka kwan obefa so a obema so akopie Samuel anim Nyankopɔn nyansafo ana ma so papa ne moa eyirai ana mu tisi no hwe ne 3 days so mo kyin saa ana mu kopie eye Samuel ekura turu na bofra one ne koy nti mu koy no ana Samuel ekire so na brabo enyina so o kana brabo hintasem nyina e de kire eye so nti oje o mo kwan na kura na o kan ho no wa mana men so o ma kura ni di kai zina na no be ye message bi say uyi edi hintasem kura uyi edi hintasem eya afasi that message no me ye no only on TikTok uyi edi hintasem fasi so just say enti ebra Samuel eka na hintasem na brabo hintasem de akere no ana ma akura ni di kai so we di kai won so edi nkomo sede be ya wonti masa ifie nipa ya hu yi ifie nipa nya wa enu ntina ya agirifo ye nya prophecy edifo ni nya prophetic ayifo bi ho a ye nka ne dede intro TV so no ne TV so asem ne TV so kra ye nka mo bi asofo ya beba be na edifo titi TV so oso microphone ma wo so original ho awurade abie mani na wo bie mani makọ obusu afie na wo se nipa bi atwa kanko no akeka ne nsem sa na wo esese wa brabo no tu kwai esese wo yese esese wa be ma bi munyamfo bi be ware prophet one be twemo Yesu dinu abansafo na se na sorry da mo woni ma ba fu ato odoso pa uncountable nipa bia no ufie beye edi ntitendede nipa bia wo wiase bia no ufie tumi bone edi ntitendede what to tell you bia yes utu anu mo monitor sa omo spiritual mirror ti ba bia ko bi omu but say before so muntime mewo no anu obi a nyame asem wo nche omo nyame asem kwa no musuru power se wo nsuo nyame asem a ana nyame asem ni wonche ya okwa okwa do meku ntem womo muko mo ntem ne womo a ombo boboton so asoro fie a womo nsakira he oboton so wi anu asa ko badwaman ene wo safo ne do mu ifia ba ifo no hu wo te se entatia ya team no okọ ya wo hwe process ateta da 26 28 dodo onu a omoboni na kum wo I'm telling you 70 sele no nipa u asira yaro ipa musa 70 sele no nipa u and then kokofo no mre wa 42 na mrante no maba wu abrabani nya papa ko ta computer ni ma ni obu obi afaso kikasi ani so just say o sheba mu ni oti na tamo aso ni akora ni fefuo kasa fi so kasa nintia bongo a krono ani lu boneno na mi ntimi ni nachi bere na yu abia duwachi ni wachi so just say it is a maria ko na bechiwa na do kwa sama ko ekun na brewa enya 73 years what man twa no babo sa na mu tim because musuba nye aso ya wonko abrewa be kura poma abi kwe ko nyame fie akoda nyame ase na brante ete park so bobo Sunday special
hwene tiro ne rasa bi a waye ene James Santa wakwa na adwen se obenyiro ache ediampo okode dada wati asiwo ode nsachirara ese entia wurame oka ho hallelujah amen ti so obayo hi obayo hi ni wie ya ahomaso obanu mu so jedu babi no nyago pasha ne se kokum atafo nyina kansa Israel fo ebesina twam afo masase so no o ma mpre amalek fo no eti wo be di hredi a kose wo mu nyina ma me enfo mo hwe kumo mu nyina kola opani eno ani asade ne na mo mfa mra ne bo ana dabi so mo seni nyina wo se me po mo hwe mo ko mu nyina so ko ya wachichi anantwe ni nwan boy was rade obawe ode baba afode amanyame oba otutu atata nu okunkum waje nu nyam kra ma no mazo oduko tiana so Samuel so metin nwansu wo masum okwa na de na gwa wo se no kure mo no me kwa na sese mi yi wo mo ma dore no nam do mbabo afode ma nyankopon Samuel heso anim di was Samuel so wadi nkwasasemu wadi nkwasasem papa nyankopon kasema ye nani ani o kasema ye mfia pe nane no so dia ze did you why ahini ene ya afiri wonsa afiri wonsa ya fanya mesa mu nyaguro hwe enuti na sese wo ye kisoni a we are careful wanya careful ne say ewurade adum firi wo so a bembo papa bebre ewurade twani ya jawo so just say bebre wo want tani but they don't know sanity also etimi say we bitimi ko ba dwaman na odaso etimi preachi odaso timi ye edinuma tifunuma nti ano no na je say otimi ye ne de ewurade waje honhom de bia oje pa waje all life is now me ameka mo na to adwunu mu ye ewurade je de honhom na honhom nyona de ma ne kristo na de honhom ma honhom de ma ana honhom so ompafi me bo na odi fia kanu a onyana de obeje firi nsam soro ahimye wanye firi ni nsam waje soro ahimye firi ni nsam edima David wo huhum physical na so eda so ye king but spiritual in the sight of God no onye king make you so tuna dia so you can be a prophet e woni pan so but in the sight of God won ka ho o pass sawadun you can be a preacher in the sight of God but in the spiritual realm yamye ni no unuru to say the okachre be sasan was wa kariu na so unnu wa kariu unuru cause one in the doors do sakara wadun azani nkontompo kamanya mabasa troso na talent watahuru emi dinsaye nyame nka ho abamu benfo bebre nyame nni o machi nyame nka ho na o maji power abatara so a wakobo so ko beni ni na ayi ndia ni ade ansira dana sinya bansira wo baba position a wo wadi ka kobo so why the bedi wachi obia ma utumedi nyina basai aba te say enyema hwegu nsuo asem esuo de ne beko mukasa fondi amanyame it is a kind of open for binum so mo pa ba bi o mo wuraya o mo kwaji tumi no o mo fa saane ma no ko no ntwatire o mo hweki so kira kwai sanity e ba sa adwumaje bi o mo di bia na e bi no free nyame achi sa ye ne man se so ja se wase de o ma shade no di suaro me ni na go baba no nchai be etna bia o etna bia to so de o ye nti onyame dwane jan ye nto aso ko
First Samuel chapter 16 verse 14. Na Nyankopɔn hu firi sɔre ho. Na Onyankopɔn hu firi sɔre. Na honhommɔne firi Awurade nkyɛn. Na honhommɔne yɛrɛ firi Awurade nkyɛn. honhommɔne firi Awurade nkyɛn. Ɛbɛ ha no. Hey, Awurade mfa bɔne nkyɛn. Amen. When God's spirit depart from your life or in your life, what spirit will replace? Evil spirit. Evil spirit. The one who has a nyame de ho ma wa wonye wagye de bia Wagye da wagye. wagye de ma foforo talent no ntina talent no a okyekye mu no wanye obi dia mfa mu obi Wagye na obi. Wagye pa. wode ma wono won fa nya dwuma ma mfa so ama so Wagye do ozi so wo mpo bagye am obi. so just say eti brother sister so all life no so na wo hwame a me say entoto awurade asama say Tabi. be careful Silence here. so kisom na kisom wa duma chabi a be careful Sa. amanfo so ma ho Kwasem. wagye de bia Wagye. yes wɔhwɛ wɔn anasa wɔn nsesa Ai. na wagye ne ntɛm Banya mi asɛm nya hwɛ a bagye kura. ah na wote a wo ɛka nkono nka wabɛyɛ preacher kɛseɛ pa wabɛyɛ nyankopɔn nipa kɛseɛ a Ai. na nyame adi ka de wɔn na mo bi na odi nkwa asɛm a ɔnyɛ ma Obagye ama wo. Wagye. ɔbɛhwɛ wakoma Saretie. Say ya. na wagye obi deɛ Ama. Odi ama wo. ɔde ama wo Kwasem. na wafɔgɛti nipa korɔ Sa. ka ne kwahyia Fimi so ko. Ne ya bagye kira firi nsɛm. Ai. so ɔte aseɛ wɔnti na ɛsɛ sɛ obi ahwɛ no ho yie Ai. Hweye. wahwɛ yie deɛ a Na me bagye na adeɛ. ɔbɛgye ama wasom ɛhye Kwasem. hallelujah Amen. kɔma me Ɛto aso no. Na honhommɔne firi Nyankopɔn nkyɛn. so nti ɛberɛ a awurade wo mu firi sɔɔre nkyɛn no sɔɔre wɔ adifo Ai no edi fo pa. oh yes na ɔhyɛ Na nkɔm ɔhyɛ nkɔm. Ai. Kwasem. nyame sesa no akoma no Saretie. before sɛ sɔ ɛbɛyɛ prophet no awurade kyɛngyi no akoma no ɔma no akoma foforɔ Saretie. hɛ woyɛ difoɔ no wakoma adin a nneɛma nwie pɛyɔ I'm telling you the truth wɔse sɔ awurade sesa no akoma dadaa no ɛna ɔma no akoma foforɔ nti sɛ wobɛ kristo mu no ayɛ man of God anaa bɛ kristo mu a ɛsɛ sɛ wakoma wei na sesa wontumi nka nkyɛm sɛ akoma dadaa no a wode wo fie no wabusua mu no ɛna de abɛwura kristo mu mede yɛbusua mu deɛ saa ne yɛteɛ wɔ akoma dada ka kyɛ wobɛyɛ felu a Be firi wa. Matthew 7:21 wɔnka hɔ saa adwuma no saa asɛm no bɛyɛ adwuma tia wo Ai. Ne obi ɔsɛ. bɔ sɛ nyɛ obi ɔsem sɛ awurade awurade Na no me nyo so ahini. mo ɛti wobaa kristo mu no a ewiase akoma no a wode abɛwura mu a woamana nsesa no Ai. wobɛbere gu adwuma Ai. Nyama dada nda supra. kɔ so akoma ɛka no ho a agye sɛ obi gya asɔre Saretie. wakoma ka no ho a agye sɛ obi ei yɛwɔ asambɔre bo Ah, asɛm deɛ dɛ. that's the reason why nti a wobɛ kristo mu a you need to change totally Saretie. Nyama dada no gu no. you need to change ɛnyɛ fa ne fa nsɛ ɔgya seɛ Saa. na dwene nnipa ho adwɛm papa Kwasem. obi wo kyere no aboa no Kwasem bua no. wede ɔdwena ne ɔdwene ɔno nkoa ne bɔtɔm ne ne fie Ai. Jom. sɔrema tete nsɔ dɛm ahokyerɛ nko a Nkoa. so wode yɛkɔbɔ adwama ho yɛbɛpa mu sɛsie a Tia. Butu. wade bɔbɔne nkyɛe Amen. toa so wurade nkɔ Wɔsi na honhommɔne firi Awurade nkyɛn. enti ɔhɔmmɔne firi awurade nkyɛe Ɛbɛha no. ɛbɛha sɔ Sɔɔro nkoa ne ka kyerɛ no sɛ. sɛ ɔgya sɛ ɔsɛ hommɔne bɛha hwan Sɔ. enti sɛ woanni kristo ahyɛdeɛ so a hommɔne na ɛdeɛ bɛyi Behaw. ɛba wɔ bom bɛha watwe nti adwuma no ne ɔma sɔre atia wo Saretie. awadeɛ ne ɔma sɔre atia wo Kwasem. Pɛgya mi asɛm. sɛ ɔgya sɛ Eh. wotim sɛ adeɛ bi wɔ no ma nkade wei ɛyɛ simple to get So now bre. so wobɛbrɛ saa Ai. 1 Corinthians chapter 16 verse 21. ɔgya sae Wɔsi me Paul me nsɛm ntia nie. nti paul se ne nsa wo nkyia ni Sɛ obi mpa Awurade Nyankopɔn asɛm sɛ a obi mpa awurade asɛm a ɔnie. halleluya Amen. wɔadue no ɛyɛ baba Ɛnyɛ papa. ɛyɛ nnome asɛm Saa na teɛ. nti obi a wɔmpɛ nyame asɛm biara no Ai. ɛnome di w'akyi Nokorɛ. nyame nnome Edi w'akyi. Papa yes papa papa. nti mo a mokɔ asɔre a sɔfo pirikyi a sɔfo wakyɛ yɛne pɔn Aye. na mo keka no mo nsa kyerɛ Mo sa kyerɛ paa. mo a yɛbɛ pirikyi a na moapiapia abɔnten Eh. Wɔsi sa. ɔno a wankɔdwo nsɔ Aye. ɔno a nkɔyɛ hwee Hwee. ɔkɔtena abɔnten wɔ no
fun so no miamia oyeye course no so ne mpra no ofre no one sachira asamato bie so just here until when it comes to the word of God see ntia jadi onye bia na tie so tie famu aba na fanante ne boa wo wase o mbone aba so nchembe hard sanete is so sure o mbone heri bebre all because of nyame asma yampentia enemi ba pensanchani tie nyame asem so just here uko bi live nsese ya elibu egusu no enye nkwada asem esun komshem kwa na mi asem no wo mpe so just here but insan woni pa our life no so tie nkwade sem amen te magajo say your life na ye salvation awan kwade adwumadie sanete ya me shem komo ha open komsha brasore so just here sanete brasore ana odifo bi aso nche wan kasa mu dabi unim de woye nti se me frau na me kan de woye na ena chese me bibi dabi ankawe sachira watwinye sanete wo sesa watwinye Kristo be ba wo nchen ye hinto be ya chira sanete praise God amen God verse number 15 yes na so ale nkwa ne ka tire ne se ana so nkwa ka cha ne se hwe Onyankopɔn wo mɔni bi Onyankopɔn wo mɔni bi ana hawo hey Onyankopɔn wo mɔni ti se wotutu nyame asem ase a wo mɔni be hawadwen sanete ko bobo siande ye adwuma na hye ne ye twene fom jeme so amen ye to no choko verse number 16 ma yewura enka tie wo nkwa wo wani yi enti abra so oye ne mo ho sem no na Kristo wo mo efiri ni nche no wo mbone me ha so sa kopem bra owuye sanete o panyame che oso nyame ehuru mo ono aku no ho krampo yes na serenke Kristo se yen de Kristo mo jani nti ye he bone a na mo jana patama no aje enti nkachi zema sema to de se enti awurade ka ho ana asemisa awurade kan hunta na fa hallelujah amen yan hwe owura bi nso Samson ono so yan hwe de to no Judges chapter 16 verse number 20 True Faith Church International wo show me God bless you salvation our jumadi na ugusu a utie no yeah 1620 Judges 1620 yan Samson so yan hwe kakra bi o enche ne epon na ye de jumadi ni nyina ekwawe ko atemufo eti ayedu nsia kenkan so ayedu no na waka se Filistifo wo usuo owura bi a ye nyina nim na ba ko sema friend Samson Israel fo ko ahun yehia mu na Onyankopɔn esuma no ma ye wo no sa akoma ye wo no bo sheba nkoso ade ade ne ba asase so sa ade hye ne se ma wonu ensa na bobisam bia nkoso afi na wade ye kura de mrato ho nanso onyame de open woyo sa to ma no ko ware Filistifo ma na baako hallelujah amen Samson Onyankopɔn ma na hoden ahode ode ma no ode tire ni triwi sanate o Kristo ni papa bia no Kristo de ahoden bia tena mu so de aze sanate ode ahoden bia tena mu so yo na ti we Kristo de ahoden bia tena mu sanate ba ye wo ka baabro ana meboa sanate nti wo no a e ma ka baabro no odi agoro no hwe hu ye na ma asem ko to wo a ho mo no a wo de ka baabro no ebedwan ebetu nti emma utimu nyode sanate mesu me ma mitimu nyame de sanate pa sanso na wo so ahwe me mo timu nyere wango ebone mi yasmesi ni ehwa ai udi agwasem wato tomato so ta se die
ɛma yɛ bɔ din sɛ odiifoɔ Aye. sɛ woanhwɛ yɛ na saa honhom no firi wo nkyɛn sɛ kinkire Samaba. ɛdi no sesa Because na yɛasesa din no yɛsesa din no pɛ afei wodwumadeɛ bia wodie biaa na aba fam deɛ ma yɛfrɛ wɔ sɛ nyame ako evangelist no saa woma no firi mu sɛ kinkire woma wo nsa kɔ daadaa na akɔyɛ nneɛma basaa ɛnumnyam no tɔfo mpɛ wofrɛ nyɛ yɛ bi yɛnti na sɛ sɛ onipa bi ahwɛ ne ho yie halleluya Amen. yɛgwae Judges chapter 16 verse number 20. Na wɔkaa sɛ enti samson akɔware ababaawa bi nti ɔne ɔbaa no te hɔ saa ɛna filistifoɔ sahene ne wɔn mpanimfoɔ no ne ɔbaa no tena ase Aye. mese saa message no bi akyerɛ bɛka Aye. ae hwɛ ho yie ɛwɔ fie nipa ho Fie nipa. hwɛ ho yie topic no no Topic. hwɛ ho yie ɛwɔ fie nipa ho Fie nipa. yɛ Onyame wa ayɛ ebia wo. na nyame ɔlɔwɔ kyɛn ahoɔden wɔn yɛbɛka Yɛbɛka. Ahoɔden nso bɛba ɛho anti. hwɛ ho yie wɔ fie nipa ho Power. Fire ya ya ya. obi antimi ankɔ sukuu ankɔ akyiri nyina yɛ fie nipa Fie nipa. Correct. Fie. ɔte akwantuom yɛabɔ no ama no aba fie Sanity. ɛsɛ wɔte akura se ne ɔtwa abɛ Aye. ɛfie nipa nti Fie nipa nti. Abetwa. wodeɛ mfɛ no nhyɛ hɔ Aye. ɛma ma ɔkyena yɛbɛba so Saa na teɛ. halleluya Amen. enti samson yere ɛdaadaa delala ɛdaadaa samson Aye. ɛna ɛkɔdu point bi a na kyɛ sɛ baabi a aduru no Aye. ɔyɛ no hwie nyɛ yie Ɛnyɛ yie. ɛna samson kaa sɛ verse number 20. aha Na wɔkaa sɛ yes Filistifoɔ wɔ nso wɔ enti ɔbaa no fa akɔneɛsɛ nyinaa so daadaa samson Aye. ana ɔkyerɛ no baabi a Na ho ɔden wɔ. onyankopɔn ahoɔden ɔde ama no no ɛwɔ Aye. nti ɔkyerɛ no wieyɛ pɛ ɛna ɔbaa no sɛ afei deɛ waka no akoma mu nsɛm nyinaa de akyerɛ no Aye. ɛna ɔkɔbɔɔ sahene no amanneɛ Aye. nti mbaayɛa ana ɔteɛ mu kaa sɛ ɔbaa no kaa sɛ Filistifoɔ wɔ nso wɔ Samson. filistifoɔ wɔ so wɔ samson Na ɔnya ne firi ne nam no. na wonya no firi no nam no Ana ɔse ana ɔkaa sɛ mɛmfiri adi sɛ kane no. mebɛfiri adi te sɛ kane no Mabɛwoso me ho. na kyɛ sɛ na ɔtaa yɔ Aye. ɔbaa no daadaa no atoa so bɛɛ yi nti no na ɔtaa yɔ ɔnu sɛ ahoɔden da so ɔse mebɛfiri adi sɛ kane no Aye. yes Woso me ho. na mabɛwo so me ho Na ɔno deɛ na wɔno deɛ na wɔnim sɛ Awurade afiri ne ho. na wɔnim sɛ Awurade afiri ne ho. ɛni da hɔ yɛ o Ɛni da hɔ. ɛni da hɔ yɛ Sanity. ɛna din nso ɛtɔ da a ɛyɛ Ɛyɛ paa. ebinom kasa dodo Nkura. sɛ woankora wo yie di ahintasɛm a de biaa wo nhyira bɛsi w'akyi Bisi akyi. ɛnyini kora wonyini nkyɛ Aye. yes sɛ woankora wo yie di ahintasɛm a obi bɛtumi aku I'm telling you the secret today Saa na teɛ. obi bɛtumi aku ato atwene Kunkwa. yes so ɔde ase ɛdi ɛwɔ media so a yɛ preachi memetia ɛnyɛ yise sɛ mɛkyerɛ wo baabi a mete I will never do that sɛ fie wɔ mi na mete ha na mete hwɛ na menim adwene wɔ tirim wɔ me ho menim adwene wɔ tirim wɔ Saa me na ho teɛ. Aye. sɔfoɔ ɔte hei mɛkyerɛ sɛ mewɔ sɔkɔba wood village bra asɔre wopɛ me a hɔ na wobɛhu me Nokasa no ano no. last wɔwi yɛ sɛ mepɛ sɛ meba fie nam sɛ fie wohu me Ni fie. menni fie nti yɛnhyia asɔre Saa. wɔ life nso na yɛ nyame adwuma a Wɔne da hɔ. ti asɛm na meka no ye ɛnyɛ gye w'anim ɛma nipa mɛsrasra wo fie adufuru pɛ nti ɔnim sɛ ɔde no kɔ asɔre yɛ asɔfoɔ bɛhu no nti ɛm sɛ nipa no afrɛ no deɛ ɛne wɔba fie deɛ ɛne ɛtum sɛ nneɛma ɔde ba no mu ɔdu wodi agorɔ a wobɛwu ka no kora kyerɛ wo nti obi ahia wo a woyɛ ɔdiifoɔ nti na nipa no afrɛ wo woyɛ sɔfoɔ nti na nipa no afrɛ wo business ɛna ne nipa no ɛyɔ Saa na teɛ. wɔne ndɛ kɔ China kwa so wowɔ maase nti business bia ne ne wɔ bia ne ne nyɛ no wɔ adwuma mu hɔ ɛma ne ma wo fie wodi agorɔ bi bɛkum Aye. Bɛku atwene kwa. I'm telling you the secret today Paa. Bɛku nkwa. wobra nsonso wobɛku afa no wadi adeɛ kyɛ no akɔ sakra Saa na teɛ. wada ne sɔ bɛku no ɔwia no ɔno no asagyera Aye. na wabrabɔ nya wonkɔ gyem Bɔkɔ.
hallelujah amen yente ba to komina wɔse mɛfiri adi sɛ kane no the sounds in be free de say kane no mabɛwo so me ho na mabɛwo so me ho na ɔno deɛ na ɔno de na wɔnim sɛ awurade afiri ne ho na Samson nim sɛ awurade afiri ne ho awurade afiri ne ho na wonim o onim tena na no meto dwom sa dwom na me do kyerɛ me onyame kyerɛ me o awunta sɛ mo a wɔma bra boimu minyame kyerɛ me agyenkwa kyerɛ me awurade kyerɛ me o bedi akue awunta sɛ mo a wɔma bra boimu kyerɛ me hinta sɛ mo a wɔma bra bom ɛtɔ da nipa yɛ abɔ mpa yɛ bi sɛ nyame sɛ awurade kyerɛ me nneɛma weni a meyɛ a ɛma wontimi mmɛɛme ɔpɔn de asɔfoɔ no ka asɛmakafoɔ no ka nyinaa akyi mekra nso wɔ n'akyiwadeɛ nti awurade kyerɛ me yes obiara kra wɔ akyiwadeɛ so ɔde aseɛ obiara brabɔ ase nyinaa ne sɛ ne nkɔra aberɛm ɔno ankasa ɔne ne nua baa ɛdae ɔno ankasa ne ne nua baa o ɔmo have sex ɛfiri hɔ na wonyina soɔ asesa abɛpemene so ɔte aseɛ w'ani fii kakra wo maame yerɛ wo ɛne wo dae wankasa maame wɔyerɛ wo ɛne wo dae okra ho agu fi yes adepa bia ntimi mangyɛe adepa bia ne wɔbɛtumi aba nkyɛn ɛti ɛtɔ da a wotena se a sese ho deɛ no mayɛ na bɔ mpa akyiri nyankopɔn no wɔnkyerɛ nneɛma bi halleluya ne kora no wakɔdi aduane bi a wɔkra mpɛ yɛwɔ nyankopɔn nkurɔfoɔ bebree hɔ no mo a god spirit afiri ɔmu nkyɛn nyinaa yɛ aduane bi ɔmu kɔkɔdiɛ ɔmu kɔdi aduane bi ɔmu kɔka kasa bi yes ɔmu yɛ asoɔden bi awurade de asɛm bi kyerɛ no wanyɛ so adwuma awurade soma so nkɔka asɛm bi wankɔ ɛti wɔ akristofoɔ bebree wɔ hɔ a awurade adi party afiri hɔ no mu maame anɔkye good evening so ɔte aseɛ awurade adi party afiri hɔ mu but ɛyɛ mpaabɔ wonu ho na wasere halleluya wɔsɛ Samson ɛka sɛ mɛwo so me ho biem na ɔno deɛ na ɔno no Samson deɛ na wɔnim sɛ awurade afiri ne na ho ɔnim sɛ topic no sɛ nti awurade ka ho ɛyɛ ahintasɛm ebia na ewu nim sɛ awurade ka ho na ɛso wode kyɛke wabrabɔ Samson ntimi ama na no anyɛ du wankora ne hintasɛm sɛ ɔte aseɛ baabi a onyankopɔn pagya ne duruyɛ ɛne baabi a nka ɔpɛ sɛ wɔde ne duru no wama no awie pɛyɔ nti awurade bu fuu Samson ɛnɛ obia yɛ ma awurade bu afu no ɛtwama baakɔ ɔkɔbɔ yi nti awurade bu afu no atwe no wafiri ne nkyɛn nyinsɛn a ɔkɔtugu yɛ bi school time ɛna awurade dwane gyaa no so ɔte aseɛ ɔkɔbɔɔ yɛka ne sɛ korɔno bi ɔnyɛ obi asika so anwia sɛ nifirani nifirani sika ana ɔdi ne ntetɛ ɔno ankasa ne nanaw nifirani ne ɔkɔ wia ne sika awurade adwane agya so ɔte aseɛ ɔyɛ sɔfoɔ awurade nhyɛ so ɔnyɛ program na ɔde ne pa yɛ ana ɔde akwankyerɛ bi ato soɔ akwankyerɛ no nso no wɔno a na abɔ ne tirim ɔno a na de akwa wɔno a na da ahyehyɛ no akwankyerɛ ana ɔde nyankopɔn di ato so nyame adwane agya ɛnti na ɔyɛ asɔre a nsɛnkyerɛne nsi asɔre yes ɛdeɛ na ɔyɛ a kristo adwane agya wo ask yourself deɛ na ɔmayɛ kotwa ntoro bi ɛwɔ adwuma mu
uya abamu sika bi yɛde sika si wo so sɛ fa kɔbɔ afɔdeɛ wɔ nyame fie na wate so so de aseɛ asɔfoɔ bɛbɔ afinhyia afɔdeɛ yɛakyɛ envelopes emu invitation invitation card mo invitation card ana obi hyehyɛ emu nyinaa envelope no nyinaa ana yɛde bɛɛ sɛ 10 ɛbrɛw na wode 7 kɔ tɛbɛ no wafa wurade mɔbɔ no nkyɛ amen obu wɔn so a envelope no wɔno yɛde ama no so wɔnkɔkyɛ no ɔkɔkyɛ wie a before so ɔkɔ akɔkyɛ no ebi kita adwembɔne o bɔne mu nyansa yɛde ama no sei no na ɔkɔ cafe ɔkɔ printe baako pɛsi na ɔde abɛtoɔ nti wɔkyɛ no nyinaa wie na ɔgyegye no nyinaa wie a so baako wɔ hɔnom dada nso obi ɔno a envelope no de kɔma na ɔtwerɛ ne din waprinte baako da hɔ dada nti ɔkɔgyegye wei no nyinaa wie a na wabɛtete no nyinaa no masa bi de bɔne o envelope 10 dodoɔ no a ɛde ma so nkɔkyɛ no na wabɛtete no nyinaa no ana wɔde kyɛ no so ɔkyɛ ma agorɔfoɔ no nti ɔtete ano saa na ɔyi sika no nyinaa sika ɛhyɛ mu nyinaa ɔne nim no dodoɔ na ɔde 10 Ghana ahyɛ envelope 10 no nyinaa mu 10 saa 10 saa owie a na ɔde de aka buka hɛ no boto awurade aduane agya sɛrɛ bɔnefa kyɛ anadwen halleluya amen boɔ so a sika no yɛde abɛsi no so sɛ gye na ɛfa boɔ afɔrebɔ no ɛnyame adwuma mɛwɔ a pitipitipiti yɛbɔ na ɔbɔ apa na ɔde ahyɛ no botom kristo bɔ wane nkyɛ amen obi ade n'aseda sika abɛsi wo so kwame wokɔ asɔre a da nyame asema me meba asɔre na awurade afa so aboa me ɛkwan bi sɛ na abia wante da nyame asema me wosu yoo wogye sika no a aseda a wankɔtwerɛ wode sika no gu botom awurade aduane agya sɛ bɛyɛ bia no wɔbɔbɔ a ɛbɛkɔ bra wopa kɔka bɔne ɛsesa wadwe alleluya amen bɛrima ɔkɔwu asie ana wɔtua fees nkura bɛbie sukui ɔkɔtɔ books ahodoɔ wɔ nkyɛ baabi wɔyiri nim wobɔ mpayɛ a ɛnkɔ nyame aduane agya halleluya amen nama ni ɔno nso otwi kaa no de gu no botom da biara ɔde fort ɛkɔkyerɛ kaa wɔ na nyame aduane agya sika no a wopɛ a womfa kɔ aba so a wopɛ no ɛte sɛ atentenguo de ba sɛ wadoro sɛ enti ɔdɔfoɔ awurade ɔka wo hɔ wode waakyɛke ɔka ho anaa wode nokora na ayi wɔ adwuma halleluya amen enti samsɛn na onim sɛ onyankopɔn aduane agya no nyinani baa ne ho so no na yɛtutu n'ani yes n'ani baa ne ho so no ne yɛakye de nabɔdua mu nti obia wɔtoto nyame asɛm ase biaa no saa na honhum no abɔnsamfoɔ yɛ no sɛ wɔnhwɛ yi a satan de nkɔnsɔnkɔnsɔn ɛbɛgu nsa ne wo nan na wobɛtena faako kristo nsa ne yɛ daa nti na David ɔyɛ mfɔnso a awurade dwane gyaa no no ɔkɔbɔ mpaeɛ ɛserɛ bɔnefakyɛ nti bɔnefakyɛ mpaeɛ a ɔbɔ yɛn mu no ɛne wɔka asɛm bi Psalm 51 verse number wole ka firi wɔ ahɔkoraba anaa 17 God bless you Kobe awurade nhyɛ wohwɛ mo Facebook wobɛtumi alike no wakɔmmɛnte no ahyɛ wɔ TikTok nso wobɛtumi alike no wakɔmmɛnte no ahyɛ na biribia yɛ kama Psalm 51 verse number 1 bɔnefakyɛ 51 verse number 1 enti ebia na wɔhwɛ me mɛrima asɛm de ba wieɛ wosese wɔ abrabɔ mu a yes wankasa gye tom sɛ ɛnneɔma nyɛ clear gye tom sɛ ɔyɛ de bɔyɛni so ɔte aseɛ wogye tom sɛ ɔyɛ de bɔyɛni na woserɛ bɔnefakyɛ ɔwurade de bɛkyɛw nti Psalm 51 David bɔ saa mpa no bi yɛnkɔ David ahunu mpaabɔ nti David ahunu mpaabɔ wɔde ma domkyerɛfoɔ David dwom kɔe ɔkɔ bɛsɛ bɔdifoɔ no ataba ne David yɛ mfɔnsoɔ pɛ
ɛna odifo ne ta bante sɛ yɛyɛ ba wɔn nkyɛn ɛna yɛ tuufo yɛ ka wɔn nim yɛ tenetene so ɔgya seɛ yɛn kɔɛ wɔsi onyankopɔn eti David ebi too no ɔn deɛ adwamma mfonsoɔ na too no wo deɛ korɔno fra adwama fra wie nom fra chacha toɔ aduro so nanteɛ duabɔ ɛno na ɛka saa hallelujah amen onsa nkwa sɔre wɔde yɛ dɛ nti wo deɛ deɛ double wosa tare obi kuru wotare obi yere ho ɔdɔme antumi ne kurom hene nyina zɔgya sɛ enti wo deɛ no deɛ mu ɔdu nti ɛyɛ mpaabɔ mu ɔdɛn nea wode samsi agyina so asrɛ awurade na awurade ɔkura ma buruhunu na adɔyɛ ne adom ayɛ ne sama so ɔyɛ ɔte ne nokwafoɔ so wɔde bɔne bɛkyɛ kristo mfie bɔne nkyɛe toa so bra na yɛmpɔn verse number 1 yes wɔsi onyankopɔn homemɔbɔ sɛde wadɔyɛ teɛ wɔbrɛ ho ɛdɔɔso nti so onyankopɔn humɔbɔ ɛdeɛ ɛna nadwo yɛsrɛ awurade sɛ ebi ana nneɛma bi nti ana awurade atwe ne ho afiri wɔn nkyɛn you might not know awurade hu mmɔbɔ na ɔmfa bɔ ne nkyɛw kakɔ kan kakrakra wɔsi onyankopɔn humimɔbɔ sɛde wadɔyɛ teɛ no mesrɛ awurade sɛ ɔnhu mmɔbɔ sɛdeɛ ɔno kristo nadɔyɛ teɛ mmɔborɔ ho ɛdɔɔso nti awurade yesu kristo mmɔborɔ ho ɛdɔɔso nti pepa me mmeratoɔ ɔmpepa mmarato bi a ɛwɔ wo nsam kɔe hohoro me ho firi ma momuyɛ mu afei ɔwɔworo wɔ ho ɛmfiri amumuyɔm wɔ life no so anaa wo tape ba wehu mu mpaabɔ na mesrɛ ma no ɛntɛ so din saa hallelujah yɛnkɔ wɔsɛ hohoro me ho firi ma momuyɛ mu koraa David ɛna ɛka no wɔsɛ onyankopɔn hohoro me ho afiri mamumuyɔ mu koraa na prapra ho firi me bɔne amumuyɔ twa ho ahyia amumuyɔ bɛrima ɔne bɛrima da amumuyɔ no muyɔ kɛseɛ hallelujah akɔmfo ɔgoro na kristo ni nso akɔgyina hɔ obi kura tumi ka sɛ yɛka no sɛ yɛbɔ akɔmfo twene a ne m'ani agye kristo ni o adiifoɔ no bebree ka akɔm na afa no sɛ kɔmfoɔ goro a no wa n'ani agye papapapa akɔnwo na tiw mu na wonya nti nsi sa akɔmfoɔ no ho nsɛm sɔgya sɛ akɔnwo wo tiw mu okristo ni bia akɔmfoɔ esi ntompan ne kete ne nnoa so ɛwɔ so ntorowa na w'ani agye na sɛ wo so wo sabi kakrakra bi na w'ani agye na wo sere a akɔnwo mu etew mu akɔnwo na ba ne bi wɔ mu nyini na enyini enyini pɛ wobɛkura bodua yes ɛti wo hwɛ me a wo paa sisa wadwe na ɛdɛn na akɔmfo bɔ ɛwo so ntorowa a kristo na ɛsɛ ɔma wɔ ne gye ne bɛntia na ɔkɔ gyina no ɔhɛ bi ɛkura sɛ those days obi kura timi yɛ ano a nso akɔpɛ dɔso no bi asi n'ase na ba ne bi no sɛ wɔ fie hɔ masa kristo na ahu nipa mɔbɔ na nkeyɛ tete yɛ kɔmfoɔ kyea me wom kasɛ wo si tie paa wokora wotuntum deɛ na nka kyɛ sɛ hyile ne namomoma so nanabrɛw piaw na ɔbɔ ntonton sansan ɛtia mframa bɔkɔɔ wɔwe nkokɔ ne pɔnkye nyame ayɛ bio david tena sɛ den wɔ se adeɛ nkɔ na mede bɛhyɛ kristo anaa mu yie a wayɛ me ɔdɔfo mene wɔhyia yɛnta awurade ase wode abusua mfirim wobɛba fie mosom si hɔ yes gyando ɛwɔ fie tanoa wɔ fie mokyewa yɛtiasi history no a wofiri wɔ mo ase wobɛwura kristo mu a hwɛ abrabɔ a wobɔ
awurade baba ne nkyɛ amen ka woyɛ obi a nkasabre woyɛ ɔba a nka wogu hyire wotwa wasa ɛne sɛdeɛ wobobom aboapra wonhyɛ bi sɛ ɔte aseɛ ɛna dɔ so areɛ bɛyɛ ɛsi wase adware kɔ nware ho kankannomo nkokɔ mogyaa kristo abɛyi wɔdɔ de akyerɛ wo hwie mogya kronkron gu hwɛ suma wom look at your life sir bravo tidia woyɛ mebusa sɛ so ɛti kristo na so wɔ wo nkyɛn anaasɛ ɔdwane agyaw kristo na so wɔ nkyɛn ana ɔdwane agyaw sɛ ɔdwane agyaw deɛ a deɛ aka sɛ wobɛgye wo mfo nso atom watɔ nsa frɛ no bio ɔbɛgye wa wo a woatu nti david na ɔbɔ mpae berɛ kristo dwane gyaa no yɛnti oduatwɔkɔ ɛtoa so ano yes na prapra mo firi me bɔne mu na prapra mo firi me bɔne mu na mahunu me mmaratoɔ no nti david so ɔwo ne mmerɛ atɔ no na me bɔne wɔ m'anim daa yɛna masɛgyina mede baɛ no ma mo ahunu sɛ mfonso wɔ ho saa ne teɛ bɔne nso ɛwɔ onyankopɔn nim daa obi tumi ka sɛ me bɔne deɛ saa bɛdeɛ nyame wura fi nyame wura fi bɔne agye so ɔno afiri nipa mu de kyɛw so ɔba nkyɛw a woboa lase bi yɛne maame bi te kam nam ne elia ne yɛdi nkɔmmɔ saa na asɔfoɔ ho asɛm bɛtoo mu ani adeade na maame no sɛ la mmerɛ bi ɔkɔgyiri kɔkɔɔfoɔ hɔ nom ɔkɔɔyɛ a na akora bi si ya wo akora bi ɛfrɛ no a wɔma yi no ba no so ɔfrɛ me asean ɛna so ɔno wɔnim anokorɔ so wɔma yi no wɔsɛ wɔma yi no aba no so na ɔfrɛ me de me kɔ sɔfoɔ bi hɔ no ma ase han wahu sɛ mogya akeka me nsɛm mogya akeka me nsɛm na mayi nyinsa to agu ɛda no mebufuo fuiɛ no ka me pa na som koraa ɛna elia busa sɛ na asɛm na wɔkaa no na ɔboa anaa wɔsɛ na mewɔ bi a me yɛka no sɛ 1975 ɛno koraa na mekɔ school ana meyɛ abɔɔhye nti abɔɔhye no a meyɛɛ no meyɛ na ɔsɛ school no metumi kɔduru na meyɛ abɔɔhye na menana 1975 a meyɛ abɔɔhye yɛwɔ the year 2025 na bɛka gyam sɛ mogya keka me sɛ ma mogya abɔɔhye na wode kyɛke years no ɛ mogya no we si ana ɔbabere waka wɔyɛ abasiriwa ano yɛte ka madum yɛte ka wiasɔse desa dɔbɛne nkura no wɔsere wɔse mogya no we na 1975 na makɔyɛ abɔhyɛ o ɛso kɔ ne ma wo kora wo me nananananana wɔsɛ mogya keka me sɛm wɔsɛ mede ka me paa no so ana odifo bisa no sɛ na nti woyɛ dɛ no so mede abufo kura sɔre firi hɔ na ɛka kyɛ so woanyɛ adeɛ mogya nwe kɛne mo ɛka kyɛ sɛ ɛnu mogya anwe o daabi ɔn sɛ woka revelation no a wɔm ayi akronkronfoɔ no ɔmotiam ka kyerɛ yesu kristo sɛ ɔmɛbu atɛn no ɔntɔ wɔm a ɔntɔ wɔn mogya so werɛ mogya nwe abortion has no expire agye sɛ nyankopɔn no ade kyɛw ana sɛ nyankopɔn de bɔ ne bɛkyɛw a woyɛ tene ne adeɛ na de tuaka Second Peter 1:9. Yes. Was it free say? If you say, the enemy bono. The enemy bono. For your friend. Hallelujah. Amen. The south for ni na woman ye fra obabru. Na na nyanya mu hu na de wetire. Omu nsem hu na de wetire. Na ne wura free ne boni a waye gada no wo horo. Nti hu ma hintasem. Ye de ma wo bi a na adwene mo bi obabru. Sanete. Mirafo yo mabo mpaya ma why. God will bless you. Tieri. Eni bebere ni afirifira ho. Huna de wachire. Oye boni a o Yesu mogya ne nti Awurade de akyem. Yesu oye tene ne ade. Tena no se Daniel ka kire Nebukadnezar se fa ayede ne mobrofo emoburu ho ade e ka boni bitu. Ka boni. E bia na Awurade ahumabo. Wase wa hene. Ohene. Mama futu se monya ofe. Mama futu onya ofe. Na fa ne ka boni igu. Na fa ne ade be. E ka boni igu. Won tro. Wa kire. Enti ade tene ne abra bo na pepa ye boni. Na fa hiafo ye de ma wo. Ti wo ya tene ne ade now de hiafo ye de ama wo. Na fa se wo mu yo. Children swim ko prisons
mabrofo a ye no mo tete fie ni abusuam ne mantamo ne asori fie sa na wo boa wo mo na nyame de oboni achew na ebia ye die betena ho eno kura mpo ebia cross hai ewo ho cross asem wa Daniel 4:27 yes yeah 4:27 Daniel cross wo ho hai nanti na sese onipa wo di boni so you have to be careful sanity you go very careful pa no age so be di boni afa ho di afa ho ni ama tene ni ade na wo ye no onyankopon ma ye no times 2 sanity e mo hu mienu he ma bo ho sanity e nyize yes o ma bo ho hai so just here in Psalm 51 no verse 14 wo de kan bra ne empon verse 14 no wo de kan 14 verse 14 wonyankopon me kwaje nyankopon jimi firi moja ufom na metete mato tene wa hurusi adwom yengo awrade bema no fafa na me manu matere wa yeye na wo pa for the ball onyankopon pa for the ball ankama ball obebo o share for the enso wani wonyankopon afode no huma abubuo so just here ai osi onyankopon afode no huma abubuo me pe baby wase mentwe wo enyi wo ngonkuru mfiri me so no ho say verse number 9 eba no wasi you are free body hinter na me pa mu yina wonyankopon bakuma emutie mame na ya wo fofra asie tim wo me mu bebre akoma mu ntinti awurade adwane agya sanete koso e ka no nkonan ka adwuma nagu e ka no nkonan kwa hwiase sanete e ka no nkonan kwa ogun ma bedi ade e ka no nkonan ka dwapade na be ka me nsa sa mindset no what the nantia gospel can never be with you and na so ya already dwane ja no because what time David won akuma when your bad influence e wo David nti e very dangerous a deadly sin e wo de pa ho e so do obi ho adwembone e be nantia a very dangerous ya ka trimu yes so what problem o do obi ho asem be show mu na wo tan ni pakro na o mpena asem na mi ani mu wasem de ofum wene nka so just say obi oboni a go to the person one on one akoso ade we no ayeme na mu nsiesie na so ndwemra se wo so ntimi nkoka na de pakro ho nsem be show mu a emwa ubenya blood pressure kora hallelujah amen ko verse number 14 yes woso nyakopon me kwaje nyakopon dimi fi moja mfomu etifa no siwo eti wo kan to aso se akoma bubuo na peche no wombo mane nyo ofrese obeyesi onye hallelujah amen first John 1:9 yempon first John 1:9 hwasembu ho a true faith church international jirikoko yo Kumasi Sokoba Wood Village evangelist Ojeru ni emene evangelism team no ewa na debia da bo Ghana time 8 bebe pa erinyame asemo sa ya tenemwa bese 2 hours ni ya be pon kaka krabi ni empon John chapter 1 yes verse 9 o say ye kan bone kira azu aka ye kan bone kira wo yo no kwafo ha na ye no kwafo wo nyankopon no oni kristo sanete wo no kwafo ani wati ni afi wo say wati ni so wadi empon be free yan ti boni bi oni pa ye bia no na de achew na wati ye ho na ote wo ho a afri de antri na ho hallelujah amen it is oni pa te no ho awurade de obo no chew na ote wo free de antri nyina ho afi no otima ba nche sanete yes ti dia ma kristo adwane agye pa bebre ne ye awonte a ye nte ho bon ketenkete on sa aza no kra ka say obente se honam ne ntom sanete na ye bon nti na mo ntime me sanete aga 59 no yes it message no say enti awurade okan asimusa First Martin. Yes. Say ya kase ya nya bonia. Say ya kase ya nya bonia. Ya ma no dane otorofo. Ya ma ne dane otorofo. Na nasemu eniemu. Na nasemu so entiemu. Saketie. Iti wo miadofo a menu wahia Benghazi, God bless you. Amen. Mo me urade asem ne yentena. Saketie. Se wo ma urade asem firu mo pe. Obonfo no benya kwa ba woncha be wia wo. Saketie. Ade ono no pe ene odo beyo. Honkonkono Kristo di ahye yebo. Si etena ne nase tena ne nwina se a obeba ye nchai according to John 14:16 onkonkunu beba ye nchai na wode aye de ono pe hallelujah amen Colossians chapter 3 verse 23 eti nyame ma ne adofo no
ebra me dem asem ne ba wi se won follow me abetuma follow me Facebook any TikTok edini ye pe wa wo hwe me TikTok no me pa cho safo mo Facebook hono eye evangelist Ujawura eye page u follow a na bibia aye kama message a me kan TikTok u pen full message a ko YouTube anase Facebook Facebook no evangelist Ujawura YouTube ni Ujawura TV na wa subscribe no wa follow no wa share no wa comment na bibia aye kama Kristo me omo ayenda amen kan Colossians 3:23 me Colossians form matimi ensa ikaso adionu mi ensa na adwuma bia mo baya no na adwuma bia ye mo mfiri mu kra mu nyo ye mfiri ye kra mu nyo samo ye mawurate hallelujah amen eti free sabre ko ni fanyuma papa fa brabo papa fa ne ye papa amen den suba padi sa na nipa ehunu se ampa onyankopon na afro sabatie na Kristo so de ho adanse kan wasi adwuma bia mo baya no enti adwumadie bia ye di no asase so mo mfiri mu kra mu nyo also si dwumadie bia evangelism adwuma bia huna mfama adwuma wo yo Kristo adwuma wo bibia wasi firidie be okra mu nyo firi wo kra wo chese firi akoma papam enwinwi emfa memene mfinye bribi fa mere fenye kasa na sikai ana we na asmesi wanye ana vangosi antina wo kasa ye wade bo no ma wa utumuta wa na be sanete isansa wa na be yintin kasa kasa yi uya no pe unshira be siwachi sa kasa we sa quotation we da ko ye be da de no ko apirchi bare ma min chiri ma kakra nchiri nyamema wose wo de nkan de ne kan bako wose adwuma biara amoyo no tiwo wose adwuma bia amoyo no ayeyo mo mfiri mu kra mu nyo de kasa adwuma bia bi ne de nyame asem kura ye ken ai mfiri kra mu nye zi atie ye kra mu nyina na efiri ayeyo senka sabre nke bia ye kia bebre ya bebre ye ntia mu fiti na no a kamo nkongoda dada nanso yenim se benya ketuapa wo Kristum sanete enti adwuma bia ye bia ose ye mfiri wo kra mu nye sabo ye mawurade enti akenkan ya wo kenkan enye se afeina kan say ye be fro ye nyaw so ja say nya afeina ye fro ye nyaw na mfa nkosia ne ade ai o se adwuma bia ye bia mfiri kra mu nye enti wo benya adwuma mu a wo adwuntuni na wo hwe me a firu kra mu nyina to dwom no sanete enka se ne de makoto dwom ama ya mamsika ti nasu kume nko dabi akoso sika bi ba na se sofo mami bie wa mame ndi ene de fudwuma no kokora me nsore me huna me nka awurade na asoma nyini pa sanete ti asemri wase adwuma bia ye bia mo mfiri mu kra mu nyo ye mfiri ye kra mu ye kra mu free akuma kan mu kuma fita wo ye be ma all life no so obi betimi aba wo nchai oba be sere wo hode bras masi me ho akere me o mbozia enkoka se ansana discover man based on condition your mama be bro mo che oba de a na dwemboni ta akiri me de ma wo de me so ade wo nem hia firi wo nchai wo ye sa unya nshira tabi so ja se o yo ba o ye biribia ma wo bi a emfa dwemboni nta akiri tabi e ma bebre anase o de enipa bebre na ne afoforo mpotete e ba ne fie atena ya onu obi na te e bia oti nipa no nchen onfa wo ntu adwumam wata nche 2 years 3 years e mo obi ntutu nwaso anka josu wo yusu kwa unim nipa no tirim adwen ene de owo ma so ta se nti somo na wo sum no fie ho eni masie fom pepa enuane noa ene sa ne ma no awurade si firi wo kra mu na yo enwi emfa yaudie bi asa mimirimfi bi asa hiye bi ebiane wo no obopa no ma nkyina twam no ma se ahye unya nhyira wu so ja se oba bi timi ne ni kunu nete ana akora ha dwen
ana de bia na ma ya de sa so ma ba so da ana wana te se firi ukra mu na yo asum kun sa so ja se e bia wo company na wo mu no ye boni pa bia ba so onkon ye twa fa ho e manen haw dabi manen haw Kristo se adwuma bia ye bia mo firi mo kra mo nyo ye mfiri akoma papa mu nyo samo ye mawurade se ye yo ma hwan awurade o ka se nipa dabi na mo nyo ma nipa o ka se sofo dabi ye ntia hayi wanka sofo wanka busuapani dabi wanka damfo ha wadwuma mu pani nye no asem no woka ebi kura wo o man ganam uye mampani udi pani ewo maganam dwumadie bi a wudie as a position bi a dia ma obia no wose ya dia bai fa akoma pa free akoma papam wo wi sika ni bi ajai aye ba ye sika no ma wo fa ye ade papa dia ma no fa ye dia esese odi ye dwuma no pepepe wose ye free wo kra mo nya dia bai enyo na progress akacho se dim papa eye cha mo nya dia it is all yare papa ye body papa we shire di wachi so dia say yengo efri say munim say yenim say awrade nsam wose yoma nipa sanete na yema wan yema awrade efri say ntina say dwumadie bia ye die bia no Kristo ntini ye ede me life no mete wo no asanka dwumam nyame adwuma me ye 24/7 no yes enye ni penti na me yo dabi yema Kristo sanete that's why ntia nipa bebre ntime life asen ene ma kam secret a kire wo nipa ntime life asen yes zodi ase me 24/7 me jere nyame adwuma sanete yenko minie yemra minie evangelism minie yekotwa video minie babia ana babia so me serious sanete ni agoro zodi ase me benya me adwuma ma me serious me fam nyam dwuma nia dabi yema Christ me yama urade sanete alentia ko efri say munim say awrade nsam ana mo benya apegade hallelujah amen you started life almost 2 months in non stop data easy data yeto easy and now from day bia no average no e 20 Ghana day bia data 20 series but ya na top me topro gozo your life no a etimisa just was out top no ani e dem your life ngwa ansa na anopa ekopim se 8 ni bebo me data me numero because obu on mo new regular data call credit enti tambia no foreigners and as a foreign call near the local call ebeba it was a phone active 24/7 man of God there eni kwa say ebe for phone odum enye what is a medical doctor okay unim time a emergency beba ebi so na that time no ewurade na ebe fa so abom pa ya mani pakwa ma onye oje wo so phone odum enti adwene ni akoma no a yede ye adwuma no ekanipa nko ade a kia stop it sanete but nye nipa no betu eka nye nipa yaketu wa urade nse eno ntina me mpa aba no ba dwene me life wa on ti ase ana wa dwene se wo do ho betoto me na se de me live my life no why you say bia enye yi emfa go me shabre no shabre nyepe ebi we rete me no metra se busa me we secret ni say was woman di ase ana mo so me kan kire bompa ne nyame ba bi odo adua no o ma so mfa o channel sanity hallelujah amen ko verse 24 every say munim say yenim say awrade nsam na mo benya pegade a nyangupo ne shira ne ba Joseph nyame ne shira no ne pa ni shira no nyangupo so dia say sanity no wanu nyina nyame ne shira nyame ne shira ne ba Abraham mo yes
nti minim sɛ daakye bia nyankopɔn so ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ obɛhyira me saa so na mo so ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ obɛhyira saa so na medɔfo a wohwɛ me a wode nsiɛ papa yɛ ɛbɔ ɔbra na wakoma mu fitaa nyame so ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ obɛhyira wo nti metu gyidiem ɛde asi asɛm no so sɛ ɔde adwempa nante a awurade bɛka ho nti dwumadie bi a wodie biara no mesrɛ wo fa hyɛ otirim sɛ wonnima nipa wodi ama awurade na awurade mu na yɛbɛnya deɛ bɛyi apegyade a ɛsɛ akatua akatua kɛseɛ no ɛyɛ dankwa deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ asase soso deɛ onsa bɛka mi ɛdeɛ mentoama asɛm so biem ɛberɛ kɔ nyame adom a ukuara biara no yɛwɔ ha yɛbɔ mpaeɛ True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch ɔsɔfoɔ odifoɔ ɔsɛbɛka ne Jacob Bɛkyi na safo ma ɛne yɛi wonni asɔre biara kɔ a yɛkamfo yɛ branch no ma wo bra na yɛnkɔbɔ wasu na ɛne ɛnyɛ asɔre ukuara wei ne ukuara biara yɛwɔ hɔ afei efiara biara wɔ tonight memenda ɛne ɛyɛ asɔre yɛto nsa frɛ sɛ yɛ apɛda bi ne bra na yɛnyɛ asɔre dwumadi a yɛdie mepatwɛ bebree ɛyɛ da biara da every blessed day 8 p.m. Ghana time ne aba life no so yɛbɔ mu a baabi a nkonkron die bɛdu biara no ne apɔn na yɛakɔpɛ baabi ada nɛ memmeranteɛ nyankopɔn nhyia wo you na wona kenka bible no God bless you ana Isaiah nso wɔ ha ɔno nso yɛ second reader nyankopɔn nhyia wo ɛkyena yɛba pɛ boa ho bɛka aduwa ɛna Joe nso so Joe nso yɛ sampakani ɛsɛ wɔn nso ɔsɛ wɔyɛ wɔn a wɔn bɔbɔra no wɔn ti akyire no yɛ from sɛ reserve hwɛ na adwumbɔne ama tiri mu player bɔbɔra no reserve foɔ no bɔmba si ntwa no nto fɔ yɛn nyinaa yɛsu so ano yɛ bɔbɔ saa ne yɛkɛ o na coach ne kura ti mu ɔden afei no ma ahyɛ ase ɛbɔ mpa ɛbɔ ne tia wɔ paaki no so ɔde bɔ no kɔ yɛntwa no yɛdɔfo bi sɛ wɔkyea mo ɔsɛ powerful and pure word of God. May the Lord bless you and the entire team. Amen maame nyankopɔn insha enti Joe so yɛ warm up yɛ warm up nansa me ma platform ɛma wo preach nti yɛ warm up wa na yɛgu so a yɛtraining yɛ ho Prophet Andrews nyankopɔn hyɛ nti nyame ba yɛbɛbɔ mpaeɛ na afei yɛde dwumadie no nyinaa aba na wie Ujaba Enoch from YouTube ɔsɛ may God bless you and wɔsa kyerɛ baeɛ amen may God help us all afei wokɔ Facebook deɛm sɛ comment bia ama enti message nyame ma Facebook no edin evangelist Ojewura ebi ana message si a mekan unya bi enhwɛ after the program our TikTok asɛm na mekan wokɔ ɛyɛ Facebook and YouTube a messages na da hɔ ɛno kora sound no mu da hɔ kora kyɛn TikTok no ɛno deɛ sound no deɛ really ɛnam machine sim nti wokɔ sɛsɛ yɛ ɛda hɔ nti yɛ a mesrɛ mo me followers a mene mo wɔ TikTok yɛ a momfollow me ɛwɔ ɛyɛ Facebook yɛ preach sɛsɛ ɛdɛm life wɔ hɔ ɛyɛ Evangelist Ojewura on Facebook Evangelist Ojewura wo search pɛ ɛbɛyi aba wobɔ Evangelist Ojewura pɛ TikTok name na wode gyina so fa search on Facebook ebe yama ɛna afei YouTube no so yɛ Ojewura TV miamene de CEO nti awurade insha yɛbɛbɔ mpaeɛ ma ka wode wi a bɛba TikTok no so nti minu abɔ mpaeɛ na yɛmfa dwumadie no emra na wie bamto yɛbɔ mpaeɛ ɔsoro ne asase wɔ nhyira nka wodi ɛda wase mpɛmpɛn so adom ko abeduro awurade wonu mu asɛm na ahwie ogu ama ɔman esro ma no me na adwuma obi a ɔte adwuma nsa na adwun bi hɔ nyankopɔn ma ne nhyira nsa wa abrabɔ hyewa no nyam so ne adi ne yie ye bɛka sa yɛ so hua mobɔ fɛnbɔ ne kyɛ yɛ firi na dai hyesa yɛ enye nhyira ne abrabɔ nye nhyira otumi nti besi